Akoma ejula, Akoma ejula, never made it to Akoma ejula, Akoma ejula, Akoma ejula, never made it to. Oh, I thought that one Nikwanwa, Akwa ran a bisa, Miss Afuno, the soft ladies, meaning follow so the gentlemen. In Pepe, Nano Zinzan, I can cry now, walk at 30. Uncle Bob say, the mob sound zero. Your baby, you saw on page my Akko can now. I don't know. The man worrying your rubbers and kuawari. Akoma FM 87.9. Ma But me jaw ma me anim di na tem ma ne number wa ha oba me pesa wo frɛ no na wo gu wa ko kuma musuo ni nya ketwa no so kura ono so di ma me atem o di na tem basa Elijah o say o di ma me atem basa oni na chiriba oh bisa no say se me ne tinae ne ma me on pese mo frɛ ne ma me na no me nya dance se me se me ba na o mo kwam se me bi ma no ko ba adi ma me atane se ma kan se boni kituri ko ba fa na ma me ho a on kan na nyina ye hu. Is it so? I don't know to any so. Ma, nka bibi wo efese tie chi anka meka. Bibi wo de achi. Se mani atie chi anka meka se atimani so a nka meka. E se de wani abue. Ah ma. Sa. Ye wo bi ate. Efese menyo nwa bese na me yima hyeme. Menyo hu se na makoma start na ehuri na makoma wo soro so mani nje kura me mpese me hu kura. Nti so de aduro na ye wa ma ne nkofrem. Onjai. Na sei. Ese mi dile chi ama me hwe bisa no me yare mi nya pressure ko da hospital aware na ye odo na say pressure na say anusuo atete se mi ti mi fe so abrebia na me yem hyehye me nya so vu abedu pe na me yem asate na hyehye se bia o de ka ba fia wo ka no se me hu so nya de ka ne ba fie se pe na me yem ahye ma dwun na say se ka me hu kro manyi beje no da bi yare ho ebise mi kun be hu nipa anim obesere obeda eno ko bede hwe enne ku mi no ma enne ku mi no ebise obi tinche be say ade wo ku ni si ye de do ku si ti de wo ye npa boni ni ezanya ko no manime ebise mani adin kakra be say onye so me fa mani adin fa me maduma na me de ye me fa nya obi boni se me nipa beta me nipa boni de me mpa nti abibe me yire me ho se me mafum de bia me nipa asunde be ye den ebebe ye ntem so me ku ni de debi ompe no apontin do be sere obeda fom obia unsampa embapa wona na wo moya body so embapa so bedu fia tradition tuma enya kra enya ojeje nkofo ani wa abontin papa na me ko body mi fia abontin ama sa wuni na sa wo kunu na fa se be okunu do kitwa bia be ko ja okunu adan abe fe emba adan shame e se do be ye no ma ma be se e be ye wo yo be se wo de okunu nya wo santi ni okunu no nya be ma na se bia wo ntimi mo awo mi kunu be ye mo hu sampa wo ne be ma nam nso de o be ye wo no hey aya no ajo ba ka se ne ko to de nsa to sisi achi no massage okun achi ma ye wo ha na daddy o ya me na yi kira me ende na man kan se me be ende kun ko be kunu hu aya ma me na mo me be duru fia enya kra ese me wu ese akola we nda o kita na o de ne ko banya da ade a wutumi hu se embaba ene kita ni metimi asola ma che se me ye ntane nyina ye den ye kwa adwuma akola be so o su embe betimi ahwe nya mi anyima ye nyina ya sum ni aja akola ma akola we su saa o fa akola we da na wasa fa ma bonte se lizi be be fa akola na akola ni su me se emba aden o ye ne papa peja no kan se akola ni su o su ni fo na o pa no nti se mama magina o ja su nti je me se ja de me ye no e be fa akola no ma nwente mo sa kan se ma nwente wo se twia fa me so e de kan no ko na ma na te fom akọ adwuma and wait me atra one face
man fa say dey 2 years ni oba wa biem man pa show me wa review wo boa man me wa review mo e dey ne bre e say my branch we catch me pa me ni say we dey nkanya mo pa ma dum we dey e be boa me a dey me hu dey ano odene e say me tena say what did you say man pa choma 31 1992 ja be wa biem abe nsuo fa wa wonu nsuo ya na ye be ba ma bre wo si o keka emba keka nsem bi de kire wo na so ne tena ye ene wo ehunu sa ensem no ye be ba behwe sa ensem no ne ahwe se be ma bi e ka bi kire wo ba bi a oba na de he e de ama no ana yankodo emba bra wanim kakra ma me Maranatha ba kuno Kristo adwuma me na meye na wo ye de me pa emba wo ye na ye bro no eno na ye de bro no de bro me no eno Kristo adwuma na wo ye no na ye bro no de bro me no ye eni e be hunu se emba ye Kristo adwuma anaso wo de adwuma no aye emabro eni wi no emba yes madam obai wonu no ba cho me no yo ena no obai obeka sai bebre ye frel na asemu a wo kan ye no na enane akoma mom medie anane makoma sa because member be a smart pa na me no you can't place smart on me woni metnai edi na esi ewa ware ni mo abedru sampempenso yi se mo ye mo ho ade na mini ho enso nei mabetra mo asemo no ba cho maka se ni esi de my wife wedi kinya kan ni na yeti afiri ho e won sami obeka ni nia wo beka eno na ba mi ehunu no kora ewo mu ti so ka se de wife aka ni nyina no waka na cho se eburo esisie edidi atem abusive words ya wo to ma no ne maamne mu nyina yere kore enti sanya no kore dia wo version no eni etie ne ye dia compare ne ho de ye no kore so songo enya o kana de enya dia ma shada se me bu me wife pin na mom asem ketwa bi ne beba on se me wife o kasa bia ono aka se me de ni pia bonten a se ni mesi agege so akrokro no ade no me ni bi kura me force se meta ama no na be ma di na ma bonten ade chia awes na edi na bonten ena ya dwoada yakoya yasia ba ya ware huomu de nanso so nyame ada romanti ade achie ya ben ne den so ahunu ye ni ye nua no mu a Akoma FM 87.9 Kumasi. Se me fun ye da me ho sa na mahwe wo mo sa mahwe wo mo sa na me ku na me de ada but enena me se me ye me mabedwafo yi test na ase ebre ne ko kakra nti no but test no de me ye mo me pese ye hwe obia ma me ye kan se tekine ba ko no mo ka ho no se tekifo aka to wo so nti wo mkra de ne ye hye dan nti se asase wuso yi bi si ho tekine Syria so wo hwe ne ye course no a na ne ye course wo yi Akoma FM 87.9 Kumasi. like was say usua bibi free mu e de na wasua me ni a mesua e ya de ba ko ye wie we ya na ka kirem de matro e ya de ba ko masha ntie ne obi abeka ne de ni ahwese bibi si a yetumi sua bibi wom e de boye bra anase ye de nante ye ne nipa entem ene ho ne manyina yakacho se akoma mu nsam de ya adesua Akoma FM 87.9 Kumasi. ansa wonko no sabe no wanyanyansa sem bia ka wabra bo ho na wasua de de aka wabra bo ho ni nyina aka ho binti na ye frɛ no akoma mu nsam because they see what take no akoma mu nsam wankasa na obi anim na ye nyankrompon no wankasa akoma mu nsam
no wo bia nim kopim se wo yi na die ena ye besua bibi afa ho na yanko ye ne ya baba wa bi nkodi nkomo pa na yenhwe ye ne ye nua baby ya Akoma FM 87.9 Kumasi. Ewo bra na enidaso nyina asa bra obi beka se na waduru bunumu se wanya boafo se wanya somufo a enka ebia enye ne se enei yehunu no seye wo penipa kro no ahwe no enti bomodia na bra Akoma 87.9 FM Facebook live Akoma 87.9 FM like and page no comment na fe share my YouTube Akoma 879 subscribe and me a notification bell no so press one you get Akoma FM 87.9 Kumasi. Akoma FM 87.9 Kumasi. Ewo ho a enei wonum ehwe sanso na Onua TV edem Rabi 1 TV edem boyi ena Osekrom TV so aye deja ewo so aye 3p garlic mixture ena grow fine mojadru na so yasene na ye de first story ebrewo Anita mema wo ahawiai ma awiai de boko Anita mema wo aha awiai ma awiai de boko Anita mesama wa ha ama wakwaba awiai ma aha de boko bidamu nyina mase Akoma FM 87.9 Kumasi. Anita ewua pacha Anita ubetumi akaye kakra say yakase Anita ewua Anita ayahwan man pacha me da one wabediafo nyina ase Anita ye abaya na obesre etiefo ne ma ko nyina moa se monkom moa na menya breast tumor no ena ma me ba ha no okay nti Anita ewua eye obi a oba ha afi atwa mu nim last year pacha na oka se wanya breast tumor nti yamwa no na kwaye den Akoma FM 87.9 Kumasi. na yenya wodi amoa de doso ebetu ya basa na wupo obi odo be kwa hospital da bia aha amoa na ye ede amoa ena na wuhia free Akoma mu nsem ya hwefo ne atiefo a wo mu achichi ne benche ye ho man pacha me da ase emi se me bai na ade na ano aye den pa enso me bai na ano aye den ba erade nam etiefo ene ma ko so ebeboa me ti me bai se me ba beda mu nyina amase efi se nya mo a enka samre enka menti ase bebre na nyame aye Akoma FM 87.9 Kumasi. Baha last year me pacho se wo hwe screen no eso a wo behu Anita last year we eye bra na breast tumor no ekwe happen finfin ewo ho na de wo hwe yi eche se edru ba bia kwa na atade hye ebeye Anita de enti bra screen so bia na enene de din kania wo hwe Akoma mu nsem last year no anya breast tumor ena wo de bai na yanka yetie for se da wade ba ha no in fact ye mi wie program no na ye see form no to Anita Akoma FM 87.9 Kumasi. Wanya breast tumor eniade na sabrensu ni ye little kwaku die enti nkwa na ye je little kwaku nkwa akwara wa honhon no enti na ye je ne nkwa enti nyame anim nie opie ho no ye nyina ka se da bi ye je obi nkwa enti ye nsa mfa sika enti ye ntumi nsa mfa foforo nsa metena ha ya na bro ye so enti ye ntumi nye ntoatoa so saa enti ye ntumi nye na emom Anita tena ase no na obie no nofo no so Akoma ya kasa no 87.9 Pastor so sorry kasa Anita na owo pay han oye no ho hwie nya ye ya bama na kɔ so because ye ntumi dabi obie so obie so afide wo obie so no na ye nyina
obi atɔre mum yɛn nyinaa yɛ atɔre mum ɛmɛma mpo atɔre mum na nkyɛn sɛ ɛmaa yɛ so yɛ taa nofoɔ ne so bie yɛ so ebi bobɔ yɛ ha bi ebi anka wɔ ɛne Akoma FM 87.9 Kumasi. ade a mɛma nyinaa de pa baabi ɛbɔ ɛne baabi ɛhyehyɛ nti obi esu sa ne ɛsi asɛm wei di ano ɛden nti wei di yɛbɛyɛ ne dan yɛn hyɛ ase na yɛmmra afei de bɛgyina ho yɛ dɔkoro na ano ɛden wote ɛnka bi wɔ mu a ano ɛden na apro kura wie afei de yɛhyɛ aseɛ nkakra yɛtiefu adaroma yɛde Anita bɛtena ha nyame anim ni Maa Akos Anita se wɔn kasa Anita se wɔ mie na no mpo ne wakasa Akoma FM yɛ chenchema bɛne Kumasi. Maa Akos ade asɛm na okay ɛda na fa yɛ duada mebua yɛkye na asɛm ba yɛ no osisi ni tira se emre te sɛ Anita deɛ Anita se wɔn kasa yɛn yɛ kɔ ho ntintiri asadeɛ no yɛ na ɛbɔ yɛ ho yɛ koradeɛ no yɛ yasere wɔ no amu ɛna ne tisisi hɔ ɛna Maa Akos yɛkyem yɛtafa ho yɛkyem ɛna yɛtafa ho ɛnyɛ ize na she say kraka so wahunu osi ade Akoma FM 87.9 Kumasi. Won ho no kra na nanim nkyerɛ ɛna nkakra yɛtiefu a yɛsugu wɔ mo so wɔ mo hwɛ yɛyi yɛsu a na ɔmo so agye yɛ ba ɔmo de wɔ mo kakra we di kakra ba Anita ho ka ewurade Yesu ɛnya asɛm ketewa ya animwani mu kra na Anita nkɔ hospital nkɔmra no ɔkɔ aba ɛka ɔfa ha ɛka ewura ha ɛka ni nyinaa ɛka ɛnya asɛm ketewa akeke no wawura mi Anita asɛm de asɛm de ɛna yɛbɛka de akamu kanaka ɛnya izo yɛsɛ Anita ɛbaeɛ no ɔno ɛka a ɔde bɛto yɛ so saa ɛno kora deɛ ɛnyɛ ka ɛno kora na ɛnyɛ ka o ɔbaeɛ wɔ se o Maa Akos hospital na doctor se memfa saa ɛno kora na ɛnyɛ ka ɛnɛm sɛ gyamɛ ɔkɔ akɔhu doctor no deɛ ɛgyina no ɔbɛka kyerɛ yɛ na ebia na sɔfo bi na so ɔbɛma na akwankyerɛ bi mu sika ɛna ɔbɛbɔ yɛ ama na nyɛ hospital asɛm koraa because sika ɔde bae ne ansa koraa ɔkɔyɛ ade na ɛka yɛabɔ no na atwam 10,000 obi a ɔba sika na ɔbɛpɛ nyane nu 10,000 no yɛ wie yɛ bibia wie ansa na ɔkɔda structure so sɛ before na meka nkotwa scan yɛhwɛ no fuo no ma kɔduru he na cancer na adidi akɔ he ɛno nkoa no yɛnyɛ labs ɛno nkoa no ma na yɛtwam 10,000 ɛkɔ na ɔnyɛ nkɔda structure so kora sɛ sɛbi no foɔ no akora yɛba bɛtwa nti Anita deɛ na menim yɛ ntia na ɔba a ɔntimi nkasa obi a wɔwuo no ɔka wɔ sɛ enofule ya enofule Anita say ma ye kese be ka na je say Anita oba na nya siri o oba na nya siri ma na mi kan anya na mi kan da oba ye na no ye fantu so ma atiefo na oye ho adwuma ma kese hu je na Anita se te wa na just nkoyi badnyame na madom so ama na me hunu kwa na me hunu say one is was and was a pastor and I'm say head we chere just what you say na hu say dey say ya fe ya da nyame ase ya da tie for so ase Anita ba ya nsa no ntia Anita eno ma metia Anita ma onyame aya de fefa ma ye Akoma FM 87.9 Kumasi. ani ena wo ba ya wasam and say mama asem nyina ne say me ba beda tiefo ase na beda woni wa bedwafo nyina ase bi ko nyamo a ka me nso me no wan to me ba say me ba beda mo ase okay Anita mama ni mama emo ha wie okay obani Anita batai oto ma so say mensa oma ema ye say me ma ye say ema ne ye nan ona toso miensa batai oh okay
Anita Yadia no estati. Akoma FM 87.9 Kumasi. Webi. Na ade ba ko ne se me no onu ni me nchen oti baby na me so mete asafo. Nti ana ma frɛ no Anita o ma o se meba. Nti me de me frɛ na o ma na me se yo o de o ma tana ho. Nti na ya na me frɛ no na me ne bompa me frɛ na me se Anita nyame obeye. Nti me kasa kyerɛ na o se mate. Ti akyire oba na me se ma me hwɛ de onufu na ye. Maa Akos no kwase me ho ye me ye mo hye me. Afi na awose kura kyekyere me. Nti o ka kyerɛ me se wakwa Akoma na me se o kono ade na wo ne me anko ma de na ye me no makɔ na me nim se nyame obeye na me si yo. Nti epempen so no se me kɔ Akoma wo ɛwa no afrema ebi kura mpo a wo mfrɛ me nti musan se na wo ne nam he wo he efie so nye ene manka na me boa efie nye nti ya o se akɔ Akoma nti oni Akoma edi enkomo ma Akoma di nkomo na msi yo nti di twato kra ne se waba Akoma na Akomafo ese ombeboa no na msi yo Maa Akos afede me hu nufo na me kra no na me ho kra wo so na me suro na ye me hu na me suro ankasa nti oba no se omaboa no kakra e wo ha no akoda hospital na me hu pastor sofo ene producer ewo ho meta hu omo ewo ho ene emergency ho die me make up cramp no menjibi me fa se sika me yi cramp no endu 2 million kra enso ni nyina mo no mo boa no ekoda ho ne yaji no koda ho ne yaji no te akire kra no ena omo ka so mbe ni surgery ene se die BBF reti ni taba efie anya besan ba efie no e fa se bosome me ensa de yemfa ne sa bosome me ensa ni mpacho wo ye kran ka afi na wo kwa akoda sa enti ade asem e na wo ka kire ye tiefo ene ahwefo Maa Akos me ba ha wie ya maseda edi kan be de matwe di ampon Nyankopɔn fi se wa ye bi papa maseda etoso mienu me de ma aboafo nyina echiche ne benche fi said ya boafo aye no eboro adwen na ntiase so se ebeto ye nso anka ye ntume nya hwe nka awie hu me nka yeduku tuntum ene ntuma tuntum ena mefra nanso enam so Nyankopon adom ne na homo bronti etiefo hwe no ema omo boa no maseda etoso miensa be de Maa Akos no ma bedwafo ma akua Maa Akos na nayire Pastor Julia amehunu kampo evangelist me de mamu nyina se Onyankopɔn fi osoro onhyiramo omani nsimu yie akoma pa mu de so Anita mu no Ewrade nso nyam akoma so ade mamu saa etiefo mo boa no se enyam mo nkyɛn no ba ya nka menim de meka na wia ne se Ewrade onhyiramo omani nsimu yie de mahwero ne ho nyina Ewrade nhyiramo anemu na onka mo ho bebre onfi osoro nhyiramo oma bosio pa entongo mo so anopa ne awia ne anajo ewo Yesu din mu amen wo bi besi wo sese yakwa asore dem wa ka be hu se yi handkerchief yi na fe ye him enti sabre ya asore dem wa ne wo enyu ben ene yeto de adanyame ase enyuma meto ye asida dwom ena meto asida dwom kwa na meto ayi dwom kwa na meto Ewrade amaye ho amasema asido Ewrade amaye ho amasema asida dwom kwa na ebeto anope okuyensu yenwu yedi atwiase ya sorry Ewrade amaye ho amasema asido Ewrade amaye ho amasema asida dwom kwa na ebeto amen yami onshramo o se akwatafo du ena Yesu sa wonu yare na so ba ko pe ena wode ne de aseda ba ye
nyame so mu me nam so bonia yenti enkono no ɔsɛ nya wɔn yase ba sɛ obi ye bibi mu obi na ɔma anase a wɔn sɛ ya na aseda wɔ nyame hɔ de na so so wɔsi etiefoɔ nso hu no sɛ ade a ɔma ya ma yɛ no ɛfɛ so ɛfɛ na wɔn nso ehu no ɛnu ti ɛna kyɛ sɛ ɛyɛ yɛ ni gye bebree sɛ ɛnɛ wɔn ani taa kae sɛ eduru baabi na ne nan baako si owuo nkwanta si nkwanta nkodaa yi kyɛ sɛ ɔbaatan nso ne papa koraa nka sɛ nkɔlaa ne sɛ maame nso ɔmmra na wɔmɛhwɛ no anaa wɔmɛpɛ kakra ma nkɔlaa yi koraa ne di wansi hɔ mpo da wama hɔ da Emia me hwa ibu okra na de ba akire yi ene yesa nka ka se me de behwim botom ma me fra wo na eno mpo me nkan wie Maa Akos sada na wo diska na to me phone ne so no kwasam misuin e ka se me wa abusua nanso abusua ntumi anye de mo aje nyankopɔn hyira mo pa ɛhwa na me yi ska ne bi ntentam ara so ana me de no aduane ye di aduane nyina na me bodin ma obehwe a me frɛ wa me frɛ to aso sade eche me frɛ ni nyina na wonfa chese me hu sika me ho po yankasa ebi so me so ankasa ma ne boroso enkora ankasa me pewe me so mbo se me enkoto aboafo nti nyame nti ma nyankopɔn on hyira mo wate on hyira mo on fi soro on hyira mo de amo ye na ebura adwen ene ntiase so ya kase akuma mu nsam ene abadwafo de akuma mu nsam ene abadwafo de just me hu se de mi nsinka no na yawie but omo fredi bi ba no keka boa no nyam tina se hu se da bi Anita ye hwe ne de nyaso nkura ne da maame me nso omo nana so ye de hwe Anita no ye ka se ye yi bia enso nti me frɛ maame na bisa se adwuma bɛn ɛna ɔyɛ ɛna ɔka adwuma kora wɔyɛ na me maame nkura ne gu so nti ene ye me send me sika je fa hye wɔ adwuma nim sabaya adwuma no bɛkɔ so no watumi anya bi na wo ya hwɛ Anita eno ye outside Anita no so side kura na me side no wo ka san kura no osu adano pa do mu bedi kura na ehu yes ka say akoma mu say on say sabi mpredua say ye mu obi antie o wo program we su nyina ye sabio omu nyame na omu sura urade nso so bi wo a oye obone kwa enkana se oye obone bas wa hwa ya ye wo eyi su nyina no ye nkrofo a nyame adom omu sura urade a onim se sika na Anita dia na wanfa ma Anita emwa no ena yenya leader ono so ye honest say de ebesie bia no nipa ye no de ebe kɔ ho enti enna man ye unique no ba bia anka yenya ahwewa wie ye de sika ahwewa wie sabi no fo nka o ma amene de aka de ka o obi di ba kira nka ye fa ba aro bia ya ye ni program de nya Anita nso nko ambo dabi obi oba ha bia o akire obi free akire obi a pastor sika mo fama no ebi ama sika bia na obi ye frɛ Christmas no obi discover me Anita obi discover Christmas ni mo ho me de Sunday ho Mamba chan you get it obi discover no obo Anita di no se mo fa me Anita o de bre me na wa na me hwehwe na number na me de snap Anita dia Anita ntse se ko na ho enti ye kasa bra na akoma mu nsem abedwafo tena se ye be bo wa enye bosire mu ka dabi ya ye bi da ni nyame to fa ye so eye ye be ye na de kura ye wie na ye fi ha na nyame amana ye mre enti odi ne se wo case bia fabra na ye nsi hu nkonwa ye si hu nkonwa e be boa wo na ya kan e de ato be bia se se de to a e be boa de ni monyam hye abre Kristo enti Pastor Julius sabre obebom paye de ama Anita ene oma me na fe ya hwese nyame besia no kwan ebi mabiem ne bi nsi abusua ne musu biem is that Mr. Speaker yeah bom paye
wakano ebebem ao erade wakano ebebem ao erade akase obeshiraye amanaye shira yada wase onokwafo de wakanfa anita ho ni na busua ho bi enim se obema na bamu baabi a wodi ne kodu yi ni baabi a wosad na ba bedu yi edi adanse se oni anita na busua ni wie ye bo mpa ese se be free we su ne be ko we su de ye si anokwan edum pempen so bi yare bi wa eto maame na aba beto eba na aba beto na se sana sa yare we ya hyehyɛ se free anita so ye be ko ne ba bi so na atoa so akwa abusua ni fufuru bi so a ye gina Yesu Kristo de mu si anokwan ye bo mpa ese wasane yade awie mana ho den a obetumi de atumpon wa abrabo mu de ode ne nsa beka efiri na ekobire wade man nya nhyira ma onore se de woka ma wasem se ye bedore wa asase so na anita na asefo nore mana ho den manu tumi mana bambo hye no so me de one ne manyina no mogya mu maame nso o gya no hɔ hwɛ ne ho yare ba ye maame akora nkola ya besisa mpempenso awurade se na mpo obonefo bi penkola ya asɛe ne ntino ode ne nsa ka maame a obeka sa an ye pe maame na ankola na sɛ ya de ne nsa ka maame no ono wa ba gye gyinam te ye beba so a ye gyina Yesu di mu atwam ye bɔ mpa sɛ kora busua nyina obi bia nso wo yi sika de boa ma ye de hwɛ anita ne abusua ye bɔ mpa sɛ enhyire biara sɛ fata obi a ɔma no awurade fa dom sa nipa no ɔma wa bu kyirima mu ɔma wo Ghana ha so obi yi pene kura de boa anita ahwɛ mu a adwuma a ɔyɛ aware a ɔte mu ɛma wawo awurade ma wo nhyira ɛntene nka wɔ mo ye bɔ mpa yɛ sɛ ɛma anita ne na brabo ne nsunsuanso a wɔso ɛnyɛ kwada ne mu ma adanse ɛnhyase fi ɛna a wɔde aseda ba yi ma adanse ɛnhyase sɛ me donate ma anita no we na awurade ayɛ me donate ma anita no we na awurade ayɛ ne yɛmfa ho aseda ne ho ani onyam nyinaa ɛma wo yɛda wase yɛnim sɛ wɔbɛyɛ ntini yɛda wase wɔ Yesu Kristo di mu amen. Amen. Akoma 87.9 FM na yewie no yenwie ye de panie say ye behye fita na ye betuntum enu nti sabre de evangelist wen me pa cho papa fa handkerchief no na bra na mbedi asa Akoma FM 87.9 Kumasi ya nam de ye panie anya yisi ye pa ye nkonim enu nti DJ Romeo what mo e na wa mbedi asa to ma be hu wayo odina ye onana miasio waye dio anyama woti wonyame na waye nyame na wayo waye mi sei anyama woti wonyame na wayo wonyame na wayo waye mi sei 87.9 wonyame achimi atoye bebebe nyame waye anyama woti wonyame na wayo wonyame na wayo achiso wonyame wachimi atoye bebebe wonyame waye anyama woti wonyame na wayo anyama woti wonyame na waye
me masana na masa wait direction producer ya twa me kwa me wait boy dia woni akua dia moja sapa mo okay enti ye say ya na ti akoma 87.9 FM ame ya da nyame ase ye be kan no nti dia kan nyina no ye no say twedi aponya ko Akoma FM 87.9 Kumasi oda so ko ana say dia bibia awie Mama da so ko no oda so ko for no che ho uko miemia ko ye ho ne ma kakra okay nyame ti ase na ye mo nyame mpaye na wabayi so ye be hwe de nyame ebe ya ka ho why okay mama nti ya da masen so ya da masipa okay ya da masipa aha Akoma 87.9 FM Akoma mu nsam dwumadie no eno wa so eguso awutie no wenti eme yase emfa wo haw no entena fie emfa Akoma FM 87.9 Kumasi na sadi etie bia no nyame enam Akoma mu nsam ya hwefo ne etie fo mu achichi ne benche yeso sadi etie bia wo haw no ebetumi anya no Kumasi brenti ba bia wo bia no wo problem ukuno wo yure bibi na etete wo abomoden na efabra ye wo Kumasi askwa ye ne mo no na edi enhwe ne Kumasi askwa ye ne mo ene di hwe no ebia wo pesa wo de wo haw ne ba na wo ba na sa wo fom kwan a na wa fra 0203 933 sa wo de problem no eba na sa wo fom kwan a na wo problem person Akoma FM 87.9 Kumasi 0203 933 582 and 0552 601529 production line na mebobono 0552 601529 wofra yabajo sonia ma direction no na wonso aba yenko na afa yenfa yen second story no eni kan first story ya negisem Anita yetwa enofo no ye wie bibia obedas eno eni de din kan de toso ne no Akoma FM 87.9 Kumasi aya kasaden kakra na mente won kan ye why pacho within the saying pacho e frame Angelina Achana Angie what if you saying pacho mo 38 39 oh 39 years Angie ewie pacho ewie de boko so nya boko sa okay me pacho me yare kakra na me dwane ba beto amo se de mitie mu amobo amanfo no na amomu amenso chemwe me pacho me yare be se 23 years na ekwo 25 na me fan say ye yamofra na eti dwabe Akoma FM 87.9 Kumasi na me ma me kofa ni nua be ma ne betena ne nchen ye frɛ ne atira na yetimu ano me ma be mo epe dan e ma no e wo ye nchen mu ho a no mo ye ne say me wofa no eni yire ti ye nkwala ne nkotena ne nchen ne ye mprapra ho nye den e ma no ti egusu a ye kɔ ho na ada komeda ho a me hu say me wofa no nsa ene na me ho obeso mi mu kra me yemu hye na me ti meni na me si ade na oso opese wonem na me si me mpene oso opese o ye den wonem opese wonem da na me si me nye den me mpene ti wona ade chi mu na me ma be ka se yenkoda na me si me de me nye den me nkoda sei na me wo fa pese wonem ye den eye nti me ma me bo ma no mama amom papa amane ti na me de ade esa bi ma me nye den me nkoho ti enu mu edidi mu na entokwasem na eyiba na papa beti ye me ma me awade eguye ti mi gusu a wo ho aye ko school ti mi wie school no na me ma me wo Kumasi ha no mo akwatia la yelewa ha ena me ba me ma me nchen ti na me call Lighthouse Assemblies ena me hia be ma bi a me ni de ti na nyensen eye den e baaye nti nyensen ni mu na me wo fasa to ame e wo me ma me nchen e wo akwatia la ha 87.9 ti da ko me da dem a ena me wo fa ye den e baaye ti mi wo fa ne baaye ne na me nyinsen ena me wo fa ne se opese wo ne me ye den eda ena me se ade me nti ase wonim se me nyinsen obi ba me wo fa ne se me ne na nda ahoto ede ahoto me nya bi da ti e wo no man ti ase na me de me yemu hye me me yemu hye me ena me ye den me pie koye okay ti mi wo fa no
make us say yenya ba no eba no enyo no kwa na ba ye oni opapa na eba ye na opapa eni masam no mu bi pa enti no sa seminsi esi ye no na yenua ba yi enfie no ewo efom na osakakra enti ma memra fa pem ho na yemetie details no enfri opapa ho na wati asie yie na fe ababesi baby a ode ababesi no so na watumi enyamu enti asie ne pa because eyasemu ehia yen na yepese wo biebie wasum na wo han wani na wutie ne yie pasan se ewiase ensamo koso nkofo fie mu amu katakata so ebe wiase na adane nnome edabusua ne so nnome bi da wabusua ne so a wonti ase o egina de wafani na nabi wan bi ye ede nnome ne toato so sa the problem no akoduru nchirima so ye hunu bema na me mo hawie udin de kasagu fidie ni mame midin de James Adieli Tampola mame mo James no okay na odien ene Angelina me ba ene no wa mie wanu man kasa kase kakra ye nte won kan ye me ba no oba no okay adien ene si ya as eja wonim oyoba wotoso sen oyoba me toso mieni oba wotoso mienu no okay o maye sen me omina ye 9 okay mame ba ko okay one ono ne mame no omoye 4 ono ne toso 4 ono ne toso second minim se asemu a wo kan ejedi akire de ejanim enti papa biebiem na yenti asie ye mpacho o se me ba me wo no wasire me wo no 1985 okay 13th March na ya ba santiha ya ba ya na nese se me akuani na yetedwabe aya ohine si akura tietewa na makunta no se baaye so baba pe efu ni biado ntemene no nyina na da edan baakum ja minim se makunta onu vase fo no timi de menjo mbane ma no ti da kore ya da hwa na mehun se me bai asore te hwa na jo bai se no mienu tam na me akuya wo yala na o si da bi men yale na me sa den wonda o si mbada na me si da no se makunta no epese one ni da awode mu ho nti ho na ade achi ye no obo maame amane se ni ama over ya minie but no maame bo na no se amane nka nkire me de mini hu hwe ti ho na dan bi ben ye nimpa so ope obi obetena ho na operapera ho na mso sa na tie de maako nyine de dan ba akum dia maako ndan ka tena ho aya na nkwala no aba ho bapera nti omo ha akuya ane agerewe ane alemisi wo mukada ho dade acha na mo apera no mo aba no mo besa ko school ti da ko mso na muhu sa akuya one o mama pere bia ye tie no na me se ale akuya no do wanko no over ho na o se dabi o se o maka no ho no mo mpera ha na agerewe ne alemisi so mpera atira ho na me se yo no se o ko ka force se o ne badana kwala ni dwan baaye mama no so abona no so amane kan kire me da minim hwe ente aka agerewe ne akuya alemisi na wo ho ti da ko mo hu se alemisi akuya na agerewe na ba se na mso onka pama no mana ye kwa katidi emu no so na sia ne ya na mso wasi ya o ya ka kire maami na wo ka kire ma ye den wane ka na sia ne ya ajere we no me ba first born no aka ja se na sia ne ya na mso ka kire maami na wo ka kire ma ye den bi de minim so o aya oko 14 years ndi wo ko ne mba mu nti ho na o ka kire maami no me ba me yakati mu no ba da me bisa maami me ka kire maami se ajere we se na sia ne ya wa hwa manana also aye ejuma na nte kura ba nesisi nte ono wa ya kakadira tuye no me de minimu hwe because me ntimi njon bone ma makunta nte wo ha na akwala ne ya me makunta ne nyina nso na kokato aduro bra akwala yi na me so ma me fa ne ko hospital ne ya hwe me de nyumbra me fefo mba ne bi sense wo de ne ko so wo de na ko ya bono pa ne ya ma ne nduro wo yi aduro na kira me so yo ya bo hom pa ye te wo ha ba ya bo so mi asa still yare enko na me so agere we katam kurane bra na me fansi fama mboko na ye hundia eti abia boko ba kire dia ntia e ba sa nko fa dia kura ye din si ogun sa be na me nkwa sori okay
nti ho na nsa na akwala ne yi tum sɛ da na ɔka sɛ nase yɛ ne yɛ no na ɔva na ne daeɛ na mu gya firi nase na me sɛ nti waka kyerɛ ma me ɔsɛ ɔka kyerɛ ma me ɔma me sɛ ɔka kyerɛ me ɔbɔwu na me sɛ asam we pa agye woboa na ɔsɛ yɛ ne korɛ na meka bɔ me nua amania me nua olman amania me ne na wɔdwa me hɔ nti me nua no koraa aka kyerɛ me sɛ adɛn ntina megye anungwase to me akonta so akwala ketewa wei ma akonta ɔntumi yɛ saa deɛ no na me sɛ na deɛ ma wɔyere mfra agyewɛ na ɔtoto n'ano no yɛhwɛ na ebia na osuro mi na wɔtwe ntoram ato ne wɔba so deɛ a menim ntampa talata no frɛ agyerewɛ no bisɛ no ɛna ɔkaa sɛ deɛ ɔka kyerɛ me a na ɔlma no ka kyerɛ sɛ sɛ asɛm no yɛ anakorɛ na me sɛ saa na teɛ deɛ bra ne yɛn bisɛ no deɛ nte aba saa na wɔ mu de wade asɛm wei ade asie mi a akwala ne yɛwu wakonta ne gye to mu sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ wɔne wɔba no da meba nti ɔlma no baeɛ no ɛna yɛfrɛ mafrɛ makonta no ane ne nua ataa no ane meyere ta wia no na yɛtena ase na ɔlma no ka yɛ ho ɛna me sɛ sei na akwala ne ka kyerɛ me nti ɔlma bisa no hwɛ sɛ amakonta hwɛ sɛ ayɛ nakorɛ nsɛ nyɛ nakorɛ nti ɔhɔ na ɔlma no bisa sɛ akonta ayɛ nakorɛ nsɛ nyɛ nakorɛ ɔso na ɔso abu nkotoye sɛ ɔpayɛkyɔ wɔyɛ mfomso yɛmfa nkyɛ no amane amaya mane mpie deɛ firi meyera no sɛ akwala maame ano sɛ ɔsɛ an saa ne ngwase wei deɛ mentumi ntena so na adɛnti na aba saa no memfrɛ ɔno ane ne nua pani no na yɛntena se nka na maka frɛ me nua ka ho no ane ngwase wei deɛ ɔntumi ntena mu nam sɛ twɛ me hɔ sesei no wakonta no wɔn yɛ ntaafoɔ ɛna wɔwɔ yere ɛyɛ ɛyi angelina ne ne nuanom no ɛmaame ɛyɛ tewia na kyerɛ sɛ ɛyɛ direct ɛyɛ nua kyerɛ sɛ wɔn kyiri ba ne meyere tewia no ɔgye to mu wɔ mpanimfoɔ no nyinaa ne nsa mpa sɛ wɔne ɔba panin no ne dae na ama me ɔmfa yɛmfa nkyɛ no na ɛma ne mpie wante no wɔyɛ bɔne mfa nkyɛ no nti ɔhɔ na meyere ne ka kyerɛ me sɛ ɛka kyerɛ me sɛ adɛn ntina ma ɔno no nko a ntena ase na meka frɛ me nua ne ka saa ne ngwase wei deɛ ɔntumi ntena ase ɛna me sɛ sɛ ɔntumi ntena ase a woa na wopɛ wo ne ngwase na sɛ woni na agu w'anim ase anyame a sɛ wontumi asɛ no sɛ wobɛkɔ a ɔkɔ na sesie no maaha me ba sisi akwala 3 months ni ne ho ntɔ no na menem akonta deɛ yɛ me yɛn sɛ menem akonta yɛ na ɛkɔ kɔtɔ adurabra akwala no nso ɔnum deɛ ɔyɛ nti saa na kyɛ deɛ a me deɛ nti me deɛ menim sɛ na ɔkɔɔyɛ nti meyere kɔɔyɛ no bɛyɛ sɛ meyere kɔ bɛyɛ 2 years time no ina muhu sɛ akwala yi wɔyere kɔɔyɛ ne sɛn sɛ ɔsɛ ɔntumi ntena ɔgya awɔde akɔ because sɛ wofrɛ ne nua no ɛma ne bɛgye to mu sɛ wɔne mɔba ne da no yɛ wɔse adɛn na wɔamfrɛ wɔ no wɔyere no ne nua no nko antena aseɛ na wɔma mpanimfoɔ aba mu mama me nua ba mu nti magu na agu ne nua no anim ase nti wɔbɛgya awareɛ nti ɔgyina so gya awareɛ nti ɔgya awareɛ na kyɛ sɛ nkwala ne ka me hɔ nti wei na ɔyɛ aduane ma nketewa no nti ɔgyɔre wɔ ma na ɔde ketewa paa no sɛ akyire na ɔmukɔ skul na me sɛ mkɔ afuom teme de ketewa no aya ka kyerɛ jo no Joseph ne de brand sɛ mesrɛ no ɔnye jo because afi na wɔnyɛ 2 years na kyerɛ sɛ nkwala yi matuma hwɛ wɔ mo na jo no wɔ no hwɛ matuma yɛ adwuma nte saa deɛ a jo no kura mi a mentumi yɛ adwuma teme de ne kama no na nyɛ mmerɛ bɛyɛ 5 a yɛfi afom baeɛ no yɛba na ɔde akwala no bɛsi gate na no ba na akwala no nam sɛ o maame wa hɛ ɔso o maame sa akɔ na mi mama dia so teme hwɛ wɔ mo saa nti 2 years time no na mo sɛ yɛrɛ asate yewe ɛyɛ Angelina na kyerɛ sɛ ɔkɔ no 15 years no na mahu sɛ yɛrɛ atum ɛyɛ no na afei mete sɛ mpaebɔ wɔ ha na mene ne kɔ mete sɛ duro wei na ɛyɛ den a nsuo a yɛsɛ bosom wei na ɛyɛyi a na mede ne kɔ ama obi na baka ndeɛ badeɛ mekɔ badeɛ ba kakra bɛtɔ mu sɛ na mede ne nam saa nti mede menim sɛ yɛrɛ na ɛyɛ no nti ɔhɔ na ɔba a ɔnyine wieɛ bɛyɛ sɛ ɔnya ne 17 years no ɔwie school to wie school na otwa 40 no sɛ yare nte adesua no nto otwa 40 na 40 na bɛyɛ dɛ watuma to ne disien so na ɔba no maame hɔ ya bata ne ɔba ba ne ba ne maame so ɔyɛ no so ɔyɛ ɔba nto ɔba maame hɔ to ɔba maame hɔ mu yɛm hɔ na mti sɛ ɔnyem na me sɛ ɔne hwan na ɔkyerɛkyerɛ na me sɛ ki na me sɛ anya hwe to da ko na awo ma bɛyɛ sɛ
ɛho sɛ saa berɛ na wawo nsa na meba Daniel afrɛ me sɛ asɛm sɛ na aba na wɔma me ne ho a wɔ mu ntumi na m sɛ asɛm bɛn ɔsɛ ɔba te ka san ba sɛ ɔne akua bada hwan na asan ba ne wɔva no ne wɔfa no kɔɔyɛ a wasenya baabi o so wɔsan sɛ baada no a ɔno te kwa so na ne nuaba no sɛ kumase a ɔkala bɛbɛ wɔ ne hɔ kumase no na kyerɛ sɛ ɔfi kwa so no ba kumase ne nuaba no deɛ mu hɔ wɔ nti ɔyɛ sɛ ɔne ne bada nam sɛ ɔne after san ba hɔ bio na sɛ deɛ ne wɔ bɛyifo anaa bɛyibɔ nsam nam sɛ deɛ ne siiɛ ɛna ɔsɛ ɔka kyerɛ ne sɛ sɛ ɔma ne ne nda a tama ɔka sɛ ɔne ne bɛda dwabea a wama ne ne nda no wama ne ne nda a yɛrɛ no anja akyena na kyɛ sɛ yɛde no aka Angelina no wɔfa no nim ho bi nti hɔ na me sɛ ɛnti na wɔba no nim ho bi ɛna mbisa ɔmaame no sɛ sɛ na nkwala no aka kyerɛ wate ana ɔsɛ an wate na woyɛ yɛyɛ ndɛn ane yɛbra ne yɛnkɔ ɔvateka no hɔ ne yɛnkapa ne kyɔ na sɛ ɔyi yɛrɛ no firi akwara no so dɛrɛ na akwara no ho ntɔ no ɔhɔ na ɔmaame sɛ ɛde ndɛ akyina be na ɔde wuye nti oyire na wu wawu nkura ne maame a wantumi ahwɛ anka hwea mfa asɛm no ho ɛne ne nua bɛrima ne ankasa nyɛ bibia no wafiri magya nkodaa no nti ɔhɔ amaame yɛ adwene bi sɛ saa na teɛ deɛ a sɛ wasan baka sɛ yɛrɛ no ntumi hwɛ hɔ a ɛdeɛ na setele na meeko ɛna akwara no ka kyerɛ me sɛ sisi adeɛ aduro no deɛ adɛn na mema ne mfa nkɔ baabi na me sɛ baabi yɛkyia last year minya accident me san de ne kɔ sire yɛ sɛ ɔduro bi obi wɔ ɔhɔ yɛ ɛho aduro yɛ fɔ ne aduro ya sɛ nka deɛ wɔ sɛ ɛbɛba no ɛmma ama ɔtena hɔ a yɛduro no yɛhwɛ ama na yɛde aduro no bi de maa no na ɔdi nkan baayɛ sɛ ɛbɛduru ndɛ nti ɔsɛ ndame afi na ɔka saa na mehu sɛ andeɛ saa na teɛ deɛ a na abayɛ anakora sɛ ɔka kyerɛ sɛ akwara no ho ntɔ no no ɔpɛ sɛ ɔfa no dwabean wampene a ɔsan baa ha ɔbɛfa no wama no amfa no a ne ho ntɔ no na kyerɛ sɛ ayɛ anakora ɛbɛyɛ sɛ ɔno na de ayɛrɛ no ɛma meba no nti meba no da no yɛwara na mewɔ hɔ na ɔkwara na yɛwɔ mpaebɔ yɛyɛ mpaebɔ wɔ agona na mete sɛ mfo mbɛɛle nti mefa fo no a ɛsɛ ɛhu wɔ mo ɛfa ɛna mode abɛyi okay nti aha yɛ Akoma 87.9 FM wɔfa yɛ wɔne ne wɔfa asefoɔ ɛdeda na wonya hunu hwee na wonya nte hwee afei ne yɛba bɛyi adi ankasa ɛde akyerɛ mo apani James ma mimisa wo sɛ sabrɛ no a wɔfa no ɛbɛsra mo no kuro bɛsoro na mo yɛdi nkan yɛwɔ dwaben ne yɛte ɔhene sɛ akura okay nti ɔbaa yɛ no na wɔbɛyi Angelina no wɔ mfie sɛn no 13 years ɔbɛsra mo no na Angelina wɔ 13 years wei ɛna na panin no nso panin nso wɔ 15 years na panin no wɔ 15 years ɛna Angie wɔ 13 years okay na sabre no mo na mahu wɔ fa na dada like na ɔtaa bɛsra mo ana de di nkane a ɔba dwaben mu fie hɔ ɛno no sɛ afia di nkan ɔba hɔ no ɔsɛ ɔba pɛ asase na wadɔ ɛdɔ mu deɛ ɔne yɛbɛdɔ mu nti mene ne agya menim sɛ maakonta no nti mene megye asase no ama mene ne bɔ mu ne nyina kora na ɛyɛ afuo no wɔno ne nyinaa na ɛyɛ afuo no yɛdidi chance baako na kyɛ sɛ berɛ di nkan kora na Angelina ne sister pani ne hunu wɔfa no ɛne berɛ a wɔbaa yɛ a ne wɔbaa bɛdi wɔn bɔne no wei wɔ 15 wei wɔ 13 na ɔfa no saa berɛ ne wɔdi mfie bɛɛ sɛ na wɔ 37 years yei sɛn 37 years 37 years ɛna ɔne ne wɔfa ase 15 ne 13 ɛba bɛda okay na ɔbaa yɛ na wokyerɛ sɛ ɛdan no ɛyɛ one room ɛti na wɔ bi ada ne sɛnsɛn yɛ a mutumi ma sɛ one room di a ɛne mehunu yɛ ihɔho aba no na yɛnya baabi ma no nka mɛma mmienu ɛba no kɔ a mogye da so na nka yɛka sɛ nkodaa no ɔmo maame ada fam na adeɛ kyena mo pɛ baabi ma hɔhoɔ no da wie a enti mode da ne sani a wɔnya akwan kɔ fɛkyerɛ nkoraa no anadwo no ɔfisɛ ɛdan na yɛda mu no yɛwɔ nkonya single mmienu ane train one baako nti maakonta no ɔda train one so ɛna nkwala no nso asɛ wɔ mu kata wɔ fam ɛna wɔ mu da awɔ mempa no anim se na maakonta nso da train one so na kyɛ sɛ obi ahunu yɔnko na momfa curtains ɛnkyekyɛ but mene yɛyi no ɔbaa no yɛyi no curtains so
but me pagya curtains na me hu say akwanti ho na bi say adan wo yare ana so da bi na me say wonda o so ba na me say da na wo so ten ho ye dan no san dai atie for mo ntie ni yo eye one room ena no wo mo da but unse papa ni ne yire de mpa no ebi anadwo de nti wo mo de curtains ase ho eda etwa obo ho ena wo fa no nso de we mo nso da de say ti wo de ti ye na wo say agi authority ho ena obi sa no se de bi say wo yare ana o so on yare na me say na wonda o so ba da na me say na da na wo ti ho ye dan no san dai nti ade achi wo ho na wo na ye nya adan obi ese asidan wo ye nchen na me say no so me pe obi no ntino ho man na me say o ma konta kura wo ho na so pe obi o ba pre o nti ade achi na se samo na one room ho be 2-3 days oh ya da ba ye 1 week yeah ya da ba ye 1 week ensa na me nya dan na ma no be 1 week ma memra mene Angelina nkomo no ebe ye less kakra na pomudinti because na ne papa ho onim ye ne na di nkomo wase ho na ye hunu sign bi woni ne di nkomo kwachiri a ye mpe incident bi a wo studio ha senti obi ho a odi nkomo be hye no na wo mahuru bi na aha but obi health and ye ka ho asem sese no Angie ebra wonu wo fa no ba bi ya na omoda no ehwa no omoda ya for 1 week na omoda dem ho no okay what 1 week no first day we try say obesuso mu mebo a ade a chen ye eto aso me pese me hu say eto aso na first day no one penny no ojae ti me e free ho no mu kon de meka say wa hu sign bia bi okay na omo ma no edan na okotena ho amesa ye ksa ko da ho aye pra no okay e na wo sha se no kra de no wa sorry kra esomi mu okay me ba but wo de wa ma ho biem but wa ye obi sada ntie bia wani beba ho so wo hunu se wo sister penny no because na wo no sister penny na da na nchen kakra me bo a wo hunu se na oye wo sister penny ni bi me de mi sister penny ni de me ma hunu kwan a wo fa so a woni ne eye saade no na uwo bebi ka ho ka se gu fidie ni mama okay ehun say me twa bi eto aguye o say ma sesa na ya ne te ewa ahine si ho no ahine ne ba ko ya fere na afia grace na ne ba aba ya bi wo ho nti ma kunta no o kwa bebi a wo mu fa ekwo zongo no e wo kwa ho nti okọ ya oba no to fanta makunta no oto fanta de man ne ba no na ode 1000 e de kan ho nti oyan se one ne bada ina akwara no baba o maami amania o maami afa grace ne mania amania nti obaba na amania no nti ade achi na afa grace ne efra me ka kira me se makunta no me ka sanchira no na ne ba no swa na oto fanta man no o se man 1000 afa grace no so temo ho me fie wura na nua ba no you know they wano like ante okacha misa ante okacha misa no okacha misa no na me say konta ayansa wada one afisa ba oba afisa bada no say an ante me kasa nchira no ante man kasa nchira no oboma ya chi no o say sa dum oboma ya chi no na me say o makacha no ante ade achi ye no na me frɛ me yire kacha no say ni afra grace e kani ante ya hwɛ ekwa o say ante for there wo ya ochi na yentumi nyi no no say o menu nunua no afisa no ebi na on pani nua nti no ona kwa nzongo no onim be ma wa na nti oba kwia wo ho no nti obi otise no obotuma kapa oba kwia otise oba kwia dia asam na obaka nso na wunya hunu sese wo fefe wo mani dabi na minim na wo de wo mani ye example na ma say nti oba kwia wo ho no sa be ma tise ekọ no ho a eba ye ode no akọ mo ho dadaada na o say ai men ya de America no nte sa afia ne ti sa se onia ba ne ka sa no na ko che ni nua be ma kwambo atin ti kwambo atin ka kire me se ade achi anapa police for o machi atira no na me dimirika ko se na me ka che afia ne ka o ma me ne ka kire me se sa na che de me nko nka hu muro na muro na awo nkwala no na omba pa ne bracho anti sa de ne bra wanya kan de o ba ma ya chi no nte menene makunta no ko
Bramuro hono oyejuma Jobin Hospital ene Tijani wo nti ekona dia samuntu de Tijani nim se na aba nti ya jatwa se ka kire muro ma se onfancheye ena Tijani de ma muro no muro se ayempa onna wa kwala no na sante for de omuka kire ne se onya de onfambre fie na nkwala ne de omu de ajapade a onfambre fie na aka na yane dia nti nkwala de no wo won bet oni wo mu sutumi ti sana tie de yanko anti ho ne se ko hu anti a ne dia samuntu no anima anti ne ya fia Grace ne maame yamfa ne ni sister Penny ni sister Penny ni ona ya umina Penny na meko anta mene atika ne sako anti hana ho because no cry ye Grace dia no ye na say no cry dia dance ye say wasen yakọ obi foforo ho just anya wo man nya ne wo fa asem nko a enti afia Grace mom dia wawu but muro no dia otiase asem ameka yi muro no otiase aya zango hin dada enu muro oyejuma hospital no otiase ne ba asmana nso enim asam no bi enti yan rest say edan no mu anamoda no wa start percent so woda ho woni wonu ya ba no kra da ho so wo fai ne din say atega se chinchira che obefa wo mo se nyame adom wanya dodo prapra mu e de amano se so ye be ma 30 something years wanyini onso hwe enti ana mode mo mama se wo nkonko da ne nchen mentiase yentia yade ya baba nse onka da ne nchen mi ya minim se ma akonta no na no over se for no no nua ankasa ona kiriba aya nkwala na maame nti menjwen se maame ya tawia nti menjwen se akwala na adwene baba nse na se abran kwala na ombo onifu na nifu ni nti onya oba obi a wa kombodo no na waka se oya oba bi a mbepe no ne wo fase fo na second so aya no fase fo nti menjwen se akwala ya no obani a obetuma jin sa abone na ama no nta me se na te dia nkwala no ko ha wo mkada dia cha wo mpra na wo basina ko school nti me mama jone onware sabre no onware woni banso wo ba bia dabi no onware dabi out to this onya wale mpo se wanya fie ba sen oi sisi obro 50 na 60 obeko 50 and 60 years 60 because me mama nya 50 and san wo nti wono bewo be 60 ono bewo be 60 years wanware bi na wo kwa so ho ba to nware ne ba sen ba ko wono ne wo oba ba ko pe ne ba ko pe yes we dodo we nyina wantuni anware da ne ba ko aha ya ko 87.9 FM nti no ye wo sister no a wo ma ho kwan ma one wo dai ma pacho David kano kreche ye pacho David wo ma ho kwan but wo sister Penny no pacho de wo sister Penny ajerewe no mom na wone ne edai ti wono no ho na wone ne dai no eno na ekopie baaye no eno na okopie ebaaye no ena ma mesumi ebidie no pie se na opese wone me yeden eda na me de ma anye den ma mpeni anye den ama no nti kuma si ha so na wosa beto ame ti na me de yare no nyina na papa na me bo no sobo se bi o ma wo yesi esoro kan akwala na bibisa etimi bibi timi ba nti me papa nhwehwe mu ti na me papa na me bo no sobo ba me ba nyinsen ni obi nyinsen me ba angel ena me pa ho fa na sa to ha me wo kuma se ha se wone me beda wone manda ahoto e di ahoto me nye bi da eno eho no de wo papa aka ho no e bia maye enti yanhwa wo sister Penny owen pacho wawu de wone ne da ye no wawu wo sister Penny no a wo sister Penny no ne da ye no ai den wawu Akoma FM wo wa de eba oba Penny no wawu at the age of saying owu ye no na wanye 19 years owu ye na wanye 19 years na owu na wanya 19 years owu ye no
wa wo no ye ben no wu ye ben mo wo no 83 na owu 2002 19 years e dia yare e na kum no okay just so niyam no odugo wu Akoma FM o yare da ho che because oyare wa ba ye no ye de no call hospital mi fa no ko ese chire ko Yobin hospital ho ye wa na ni huto no san ko ye oko afi de mti se ye se yare na san ye din awo no oko obi ho go so fi dem go so ti da mti se yare na san ye din no aya fa ka ye ko no kedu an se me no kura na ko ye kedu no bawu owo ya san wo wu dabi wa nware so da no wo wale no worry ti said ye Angelina worry ya anu wodi wu 87.9 kuma wa fanati ye no de na oye oba no just audio no be ye because me hu just hu mo bro kra ni no hu oni mo bro hu mo bro ni no hu mo susu sanka ye fresh akwala yi ti hoyi ba dima omo boaboa onu aba no kra ko ye no okaka che ma konte peni ni se me twen sika se mbakunu nti na ojare ye nti na sa nkwala ni so no sa na okoto wo mu asum se me twen sika se mbakunu nti na ojane ye nti nkwala ni nyini ye no na sa bra me so mafa oba nti nkwala nyini wo mu so wo nti ase wo mu ameti ase na makafa oba afofo ena me sa na se mu fra mu ova no mu nyina sa mu fra mu ova nyina na me so mafra me bra aka ho na ye baba tena se na mbohu ba bia asam ni firi nti me kafra wo mu fra wo mu ova nyina ba aje kwa ne Paul ane awatin baaye ina mso fa me bra kofi ane me bra pani ba akọ ne ye koye tiesie na ombisa se na ombisa mkwanso timi ba bo mama ne na wedi nka bo na mane se no ovana aye no timi bo mama ne nyina wie no ena ombisa avatika se ni nenu mbisa se avatika dia papa ikan atisa ne santesa o se atisa no se adan dia no ngwase ina ugu yansa no aya over Paul ane adi apekwa no na musu dia no ngwase na ugu yansa no nso mu ka se ya konta ade se kan na bekun unia ba nso mu hu se ne afiri oho na meyere status esun nkwale ma me status na wo yire na oka kire wo mi se oka wa wunti anke baby sanso no kra no na ni nua be men ene ne da na because insensem we dia benti aso oba time nte ama ebinu aka kire ne se osu kasagu fidie bi oho osu no na ebinu ka kire ne se ne ba de to edi wi achi ne ka kire ne se ma me papa wa kana asem wie oso wo kan wo de ne ehu ba bi asam no ewo na yesiesie asam no o ka se de o mu pe na o manya se na o mu pe no nti wantuma nkire se no do ensa na nkwale hu se na o ka se kan na me mpa je se me bakunu na nya se kan na se na tie aya woni wunua pani no a wafiri mu no nko ana na wo fa no peso ne mo da na se uti se bia wunua kaye no enu so obi wo fa no ko wo mu sa me timi aka ne se me maame no na ekofa wo fa no betena ne nche na ono nso na taa ne wo ho ba to ankotena ne ho 87.9 kuma nti me wo fa me maame ho no wo betena ye nti na me nua de odi machi ne nso no ono nso nani eden nti ne ha ba asa na ono ne kasa nanim nti ono de manjin se wa makwan se bia obe try cry se obi a obe ben no no kora ne osa ketekete nti na wono no eni eden nti ono na asem na me ka sesesi na akoba se minua ne se ne sofu maame one ne mbompa yare aba se unua de abidi odi machi no okay pacho oye ketra aha na last year na de na eden normal ye ayi tinase wanya sofu maame bi one ne mbompa ye na aba se wosi yankopa ye for financial na mre bi asem we si ye no edidi atama minua ne china si ye ka no monti ase ye last be say 10 years ebro 10 years kura timi ki check me age ye kura 20 years ago me wo fa pese wo ne me da na we ampeni a minua ne mo mu gina ye edidi me wo fa na atem na nka wo se me maame na ko sa ntokwa no na me maame anko sa atokwa ni ntinu me wo fa no so tan wo minua ni mu eno minua no adwuma ye basa ti wo se ye ko hwehwe ye wo fa no anuafo ni nina ne ye kopa na cho
me bo wo wafa na opeso no de ho asem kopie ye wasan ka o ma me twi wafa na nimu a wantwi na wo ni odi wachi ebufu wafa no wafa na bu afu wo nua no ti sesi ano enti mon kopa ne chewo ani na ma wo yade na ba no se mi kwa de na me se nda me ka che mi nua me se enti me yade a me yade ehin na firi papa yi se me ne na nda me hu nto no da me hu ne de me papa mo ye fa ho me papa me ma me mu nua ma so obi anya hwe na me ma me adi ayeden edi ewi nti me ka to me nua na sim se last time I dey buy me ka chen se abi dia ye de me so me call radio FM ni bi na se o mu be boa me a na wo ma boa me na se me bre se wo wu nua no a okokoma awo no a wo fa ne boafu no ne de na ye no ono na last year de na adwuma kodwo to ni sika sem bi aye basa na ye basa kura ti say I mean because of this problem ti me ntimi nya adwuma we wo ye no fa ye fa ho wo hu ne bre ban statistics wo ware ye no ede na eye wo checheye me pa cho me yare no statistics me wo school aka kakra ni achro exams no be say 15 years no statistics high fever ti high fever na me no me ma me nya nwuye ti na me ma me be fa me ko hospital makoma si ji ti no mo ma ye duro no mo treat me duro every month bi a me koje ti high fever no be ti ko ya pena edane ase etwure yi eba enye easy se si amani abrinti ana edin se me ka kire wo bi eba enye easy ohun eba se de me hu se de ti se me wie na manumu ni na ayeden aye kuro manumu ni na ayeden ato na eba nso so a every month bi a ewo se eba amenya me menses no na eba eto bi ebetima aba before manya me menses no na aba anase menya me menses awie na aba nti na bi amanya me menses kra na ase be shepherd kra na ase na blood na am ntimi nhwe na ase me yema ahyeme te sesi asa na eba me yem timi hyeme na ahyema koma so sei na ahyema koma so sei te ma me ntimi nye den enye nti yade ende starting na mu wo school ansa na me de ba be ye den eware ye adwuma kura me ntimi enye bia ma me ntimi entimi hu mfiri me nua na mo ho enko outside aje se me bemben ma busuafo na last year de edwom masi aswasi market na me yebodwa bodje se aswasi market so me na se me ya ama nkwala ni na amadi edi matem mitimi kunu nchen asokwa edi edi matem ama na ko asokwa hinimfie ni na tina me ntimi nya den enka na me si me call lighthouse me jin se obi kura nim se bia me wo ha obi go edini se me ka me go obi hu me se de me nam ho na me ko ka se yade ese ne wo me ho a if you kura me ba panyini na me ne no wo na be ma yi pe me ensu yade ani nti o de yade ka chem se me ye yare fo nti wan ware me ti me ne wo me se me ba panyi of 13 years or ko 14 anya ono na wonyem no a wo fa ne sa ba ye so osa me be da enti sa be no ba ni onim so wonyem onim sa menyem onim sa wonyem sa your friend is saying yan kwala no mo bibi esi ase ya na me wo fa me ma me ne wo fa no no ti oba no obechia ni bia woni ni nkomo wo kan bibi a kire no wonyem an osa no wo ba beda asa so wo ne me beda enti oba ya woni na no ka asa de no o se sa me ne na nda ahoto e de ahoto me nya bi da so ma ampa so me to ahoto e de ahoto me nya bi ma ko nya be ma wo kan mo ho me ntimi enya adwuma before wo fa no e ba se osa peso ono wo da no a woni na wo ka sa ahoto na yare na ba na aba na e wo nti na me de yade no wo ho no a wo ka so ne me be da dwaben ye mofra se na me ma ye na me ma so expect ne sa ohun enti me nyin se na wo ba ye me nyin se na wo ba ye se wo ne me be da me ne da wo ne me anda na se no yare no wo ho but na mu ma fa nko susu se wo fa no se ono na o so na sam na sisi so wo ma wunya ho to se obani ba se oni ne bada no na wa mana ne nda tama no ka se oni ne bada wa dwabian wa mpene no so wa mana ne nda yere ne enko yare no enko wo hu sa na o ka kire no wo hu enti asina wo fa no na di yade ne yare so tibi ka se wa ma me no wa nda yare no enko no hu nto no
enti ano na ma enti na ono okoko bo ne sofo na mania odi sun ka bo ne sofo mania ne sofo ne bo mpa ye ma no eno kra na o mun kan kira me enti akire na asan ba de na Daniel wo ho no nza Daniel frɛ me sɛ nia over asan ba ye nie oh bema woni ne ti sese wa ye ho ade pacho kasagu mame pacho wa ye me ho ade ya ya refrain ni na wo lighthouse ono wo ma afena me na wo ababa be ma ba ko 4 years before wo share be no before ba be ye ho ade no wo ma ni hu problem a wo ana mu disie pacho man fancy no me ka chen say me yare me wo haw enu ntimi enye den enye adwuma eno ose chinchina a wende ye wo ye den opɛ me na me se me yare me ntimi nya adwuma ono ose a ono wo ye den opɛ me obɛ ye den obɛ ware me bema no na first day mo ba no na odi wachi no pacho and then so wo ba wo ne wo ba ya sa member we wunta nya wo mo sa entai nsi se wo be hia bema na wo be ka wo nsam ni na akire no ade a bema ba ko ba ho na se ba ko mpomie no ni na because mema say ba ko no de me ne wo ye no ono na ba ko nso wo church wo sisi ai ono kra de ni nua ba na e ka so e bia me ne bra no na me de awon peni se be wa se sa me yare oh ba ono de ni nda so wo wa ko church tin ba ko ba wo me ntimi nkan ni hu ni se de me ka kra ti se ya de na tra so be san fie sei ni se me kai kwa be 15 years na start ye ntimi ke ka kwa ne mo 39 na che se ko 23 years Akoma FM 87.9 esi ewo fache me se me hu se de me senka no but the esi na esi watwa wo ukunu ana wo ma enimu pay ya wani sitete wo no hu se wo mo nyina wa around me pa cho esi wo mi kude bia happen na mi kunu na eso mi mu e wo dem e na me kasa last month nso esi wo me ba kitu aye ni ma afi na 4 years na me ne ni mienu nko a mi kunu eni ho na akwala ye mienu dem nko a ti ono na I come Akoma na me se ma fa ndwane amba se si a e ko happy view ma akwala kitu e bia no ono nso yade na we nso aba ye mienu ho na eje ne nyonko kwa na me ka se happy ade echi ya me ba ne ka che me se ma wo yade en baaye enra na me ye den Johnson de me na me si Gabriel Johnson de me na che se Johnson ade akwala no e wo bra me so me hu fa me ne papa ni ho akwala de ahye no ho no de wadi ada oba no wanya mfie san dio esi wo na nimo no Gabriel 4 years 4 years ha ya Akoma 87.9 FM wo hu adwiri wo ti TV no ho umwadi o radio no che se aya cheketua bi a na obu afu sa pepepe enetie areho na papa ma minika emisa wasembi sa yare yi ebi ni mabusuem ebi anya de wofano ye ne bone bada bi anya no ntia ebi ana wo hodada ebi wo mabusuem da bi mi sa mi papa etiefo ne ahwefo so wo ma ntenti asem na hu yan ye pa ntia no abo minimu akasa gumi atia because mabusuem de mi hun bisa wo bibisa wo busuem but etiefo ye wo family picture wo ho a ya wo family de mo 87.9 Kumasi wo chese sa wo fei papa wada so ti ase se kasagu ma me henu ote wote kwaso empanimfu a ebra paninu a wo ba paninu a wafiri mu no de Angelina so na Angelina di na chi no wono na wofa no ne da na meboa me pa chu o de wofa no ene ne da ye ne wawu na ne ho fe no wawu at the age of 19 years senei otiase a ko 40 years wono de wofa ne nya ne ho kwan ene ne da at the age of 19 years na kora no wawu ye ene wowu ye nti sanka Angelina mpo ma ne ho kwan e ma wo fa ne da ya menyi ni sanko no so ti ase kuwu ana wanya ne ho kwan ne na nanti wato yade ene wode ama no ene dana no ene woka
say one na nadia we yadia ne betena wo so back to sender back to sender me bro mo so obi yadia da wa proda wo so frɛ wo no anya bie say ya no kora dia age say bia asema mo ka bia na mo twa ntra go fa na so bia na no kora me say enu ankasa ne oba enu nua Paul no yɛtena ase no omo nyina hu sɛ pejwa no wo afidie omo nyina hu sɛ ayana kora because yɛsie no a me bra kofi ɛso ka ho nyina yɛtie ya me ka asam we nyina tie no over no ogitum sɛ ayana kora wo mu a wagitu mu ɛwɔ manim no ebi da so te ase ebi to ase ebetimi anya dansefo aya ɔno ankasa ne nua Paul ya ne nua Paul ɔte ase wodi asam ho adanse yɛtena hɔ kyɛ sɛ ama nkwala ne ka sɛ wo menti ase sɛ memba kwa kafo ba awofro obra ɔno wo maame ɛwɔ hɔ no okay ɛna me so mo mfra mo over no mo okay ane me so mafra mo nua ama yɛtena ase no yɛtena ase no yɛka asan we no na Paul no wɔ hɔ ɛna agye apekwa ne sɛ agyekwa ɔno so wɔ hɔ ɛna wo etin ne so wɔ hɔ ɔmo so wɔ hɔ enti adansefo aya ɔno ane nua no mu okay adansefo wɔ asɛm yi a yɛkan mu but deɛ ɛyɛ me ya ɛnei ɛne sɛ ɔbaatan deɛ ne nua ɛyɛ ne mabɔne yi a kyɛ sɛ wampɛ biribi anka mo ka kyerɛ no wase deɛ wase mo nkama no ntum me deɛ mɛtumi aka ne sɛ yadeɛ no mu nyinaa no mɛma medi ho akɔtene wɔde me kɔ ha mo hwehwɛ mu no nsuo nyinaa yɛakɔda bia ma no mu bia me bro abula mu nsuo nyinaa mɛma me ne wɔdi ho akɔtene ba atena megye bi sɛ me wɔfa no ayɛ me ma me bibi ɛno nti ɛna na me ma me ntimi improve enkasa etiefo ma mentwa me ho se mamra na baabi aduru no akɔyɛ su ani awerɛhoɔ middle na ɛdɛ ɔso kyɛn yɛ di fie ti sɛ yɛpia bɔnte na nka me korɔkorɔ me yɛ biribi aka ma yɛkɔduru fie adɛn ne si wɔ fie hɔ a yɛduru ya na mebuafu yɛkɔduru ya na amani agye ma korɔkorɔ wɔ abɔnten ne wopɛ bi ama yɛ ama na yɛduru fie na meboa statifo daabi meyere yɛ one type sɛ wodi ne duru fie a sɛnea ɔdi kankan no ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ ɔwɔ ne fie ɔwɔ ne kaa ɔwɔ ne sika nti ɔbɛka kyerɛ me sɛ wohwɛ na bɛɛma wontumi a wɔasɛm firi wɔkɔ woka asɛm bia na sɛ ɛnyɛ ne da wɔ sɛ sɛ wontumi akɔ ɛno nso maka no kora akyerɛ sɛ wopɛ sɛ wotumi ware na wogye wo ho di sɛ wowɔ fie wɔ kaa wɔ sika ɛne pɛ bɛrima bi asɛbe wɔyɛ kwadwofo a na ɔnyɛ adwuma na wɔmpɛ ne berɛ abɔ na ɔmɛdi wakyi ɔmɛyɛ yes madam na memba no tia mimihyia na mekita me private car mede nam wodi kan tra me private car mu ansa na wo koraa woka sɛ woatɔ kaa yi mimihyia na wonni kaa enti usia no so na masi me fie kura wie de bia me ma ahan dada me ti me fie anu usia no so na me ye madwuma bia dada enti minnim ono ne sika na owo no ntini oboso okire be ma se be ma anya obia because me na anu da me pete no ka mo se mahwini o maye mienu me be ware obia papa ye different ana ma ware o nti ya no nyina wo fie na nkora no se na me no omutie nti obi sa me wife be ka bi sa se me ba fie na me ma no madi obi kura atemda se lingu awe kwa makabi akira akora bi da wo fie o da bi ne ma no bisa no we se mo na tua nkora no nyina school fees apart from o ma mienu na chi o unua no mienu e ka ho ansa oni aba okay me pa cho me yare kakra na me dwane ba beto amo se de mitie mu amobo amanfo no na amomo amenso chemwe me pa cho me yare say 23 years na ekwa 25 na me fan say ye yemofra na eti dwabe Akoma FM 87.9 Kumasi na me ma me kofa ni nua be ma ama ne betena ne nchen ye frɛ ne atra na yetimu ano me ma mo epe dan e ma no e wo ye nchen mu hɔ a no mo ye ne sɛ me wofa no eni yere ti ye nkwala ne nkotena ne nchen ne ye mprapra hɔ nye den e ma no ti egusu a ye kɔ hɔ na ada komeda hɔ a me hu sɛ me wofa no nsa ene na me sam dwumadie no enu na me pa cho frɛ no fani tuma ye na ye ne no eni enkomo papa wo bet say wofa no say ni say no de ye nkoda no ma mo nyina mo tena ase mo bisa no wa pa chew so wa ye mo anko report asem yi anto police station a dachi bi ebetumi eno so be ya dance die de ma yentumi enko report no say na me nim say ana ye because so aje atum
Chese wajetum se wakan. But me kan omu se ebusua no batiti. Timu ya na busua sam tina mo pese be ko police batiti. Nti akwala o kan na mso yan hwe se be wo de be bia obati se bibi se ka kira me ye bako. Ampa nso be bia e baka ya ban ati se nimpa su masisi ne yeko. Sese ya yare no ase ekwa chiri no wasanya tu mpanimfo bi asanya kɔ wɔ fɛyi na ase akɔ ka kyerɛ sɛ sɛ wɔno ɛna ɛyɛ obayi a wɔnyɛ mu dabi muntumi nkɔ hɔ dabi ma ɛyɛ anje like turo bi a wotena se a na wɔdwendwene adeɛ na yɛ na Akoma FM 87.9 Kumasi ma me ɛtɔ bi a yɛ na me hwɛ me ba no a because me tenase na metie ensem o radio so said de yana obi de ne ba eja obi na said de omu si etiti ni eyi na me de yana me pese me num aduro na me hu aye because de say me tenase dwen yo no say me nua na awodi machi no on na bibia wo boa me na me tenase hu ne say onu so obeware ti sesi a wo ware na sa how you e wo me so a ewom se mema no wo ho na mema no so kwaware a obi a oyiri bi wo ho a won pin ma fasa we ma no na me ye den isafre bi mo ma me to so oh na nti me ye ne den ti na me ye se mitumi enu aduro bi kra na me firi ho no kra pa me ye den eye because me kra ani ji adwuma ho because entimi ma me kwan na ma ye adwuma mintimi enko nipa ehu oh very beautiful woman. The ba say na me ti say ba say even kura baby kura me nko bi. Stop. Sa friend and friends so man bi. 87.9 Kumasi. Say nti wotu wa yesa konumadro. One nanti bebre like akọ akwankyere okay, maybe. Yeah, go. Sadi etie bia no ye ntina sam ho nti we de baby we ye fa train ye fa alupre na ekro yi de sadi etie bia ye beko se ube twa ana we ne ba Akoma FM 87.9 Kumasi bibi wo dwendwen kwa akiri na eba ana wo ye ben a ebeba wo no wo ti ase ebeba me hunu ti se eba beba se ya me yam ehye me yam hye me na ahye makoma me yam ti me hye me kra na toilet akame ana me dia me ti me hye ma asa na madwonso agume ho eba sa na ehye ti me yam ti me ehye me sa na wo be hu se me kasa ayede asa na se me wedi emu ni na ase ebe wo so no Akoma FM 87.9 se ba santi sa me ko ba bi a me nko bio na matena sifi until say ebe yede say ebe happen na a happen yemfa yerira ha ne ntonchen ebetumi aba say bia eye hospital ya de papa mo kokko hospitals ni bi hospital ya ko bi papa hospital kasa mama hospital dia ya ko bi pa hospital dia ya ko bi na sisi ya aduro bi a ya konya ya na eboa no ama sisi ya kura ma aduro bosom sana ya ba no ande afi ya tono na me ya nya wo dwuso ya to a ba ko bia ya 1 million nti aya mi ansa ne sem nto no ma aya sana wa fere na ma sa to bia ma no sa nti ama anu na ma ekofum kakra betentumi ehun say ya start sadro kura no eburu ba ya mfie 9 entumi to asia mutumi ko ba bi ni aka kire mo ya pinpoint say eye ni hu nipa bi na eye ne sade no apart from o sister no odi wachi no sofo maame no ka say ni say nti mo nkopa mo wo fa ne che no mo se yakoba bi am yaka say efri mu fie mojo de ma aya din aba din sie no na mesima hu Kristo nti saka ba se dunsifo ne ade no min ko so
Ada first now we some bosom. First day na me some bosom. Ano ama bosom na anchi wo fe. Oh, bosom no say ho na me hu say emboa. Ntina me gya na chi dia. Hu say bosom na anchi wo fa no. And then hu so no akura no. Ye fra no osi ho. Osi ho. Ntina me gya chi dia ka dia me. Because obi ye nyamra sem say na so osi ho no hwe ne dia. Na just one anka so why blind. And so one na hu say ne ho kra hia. Nti unko na unko so nyam. Nti say me ti say bosomfo na ye yikura na me buafu. Nti gisa mpaibo nti me am ye gidini. Yeah. Nti o me ne e kompaibo pa. Ya wen o. Metumi fresa brane ye mpaibo e bia di sam. Die besi bia ye hu. Okay. Die besi bia na mo hu na maso ano. Nti kwa na watumi atena si aba bedru sam pempen so yi. Nti metumi fresa ombra na ye mpaibo se ontumi mba gisa me am de atore bi kura na adi fo na ka janse papa wa he obo waja onkwala no emse mba ye ndai se wo ma sa won ko sa so na bi na o hia o din se obedi mra den so din se obedi mra den so ha nyameti ase se di etie bia no ebeye ye nka dia ye beye fan tuja but ye se di etie bia anji adi na apese nyama ma pacho de me pese mo ye mam sesi am adwan abeto am bo mi tie nsem bebre amoboa enipa no na bebi a me wo fa ne wo no omra no ombeka no kre no na wo yi yade ne nya den emfiri me so minim se wo amba kra no antimi anya minim se mo amoso mbaye den mo betimi aboa me ama me ho ato me na matumi ekura me ba no ahwe me ba no enkran de se wo hwe wo mo a uhunu sign bia it is said there omo empo me man there omba me hu go 30 years oba me na I say sanka ye muja angel ni say o 14 years nso ye hu hwe wo no okay ena me ama busua mu me sore ye no me hu bi e wo ma busua mu okay me mo ba fie bi ni ho ena yo anka sa fie say ma me abusua me hu bi okay enti nyameti ase osi wugidi enye wo nkwa sa na okan nti sɛ de etie bia no wonya gidi aba no de yenso ye ntena so eni abedwafo ne etiefo mo hwɛ ya sɔfo mo mpanimfo ene malamfo mo hwɛ ye no yenim sɛ de etie bia no ye betumi enya wogye de ama yenuaba Angelina nti betumi ha ɛyɛ Akoma 87.9 FM Akoma mu nsɛm dwumadie no eno anu aso egusu a wutie na Angie wokɔ asɔre de okay sorry wonu kunu nyina wonu kunu okay okay all right eno ano no enti ebehunu nia ye beye ede aboa was say good afternoon Marco. My name is Moses. I live in Accra. I have a medicine that cures epilepsy. You can contact me so I help you. Okay, one also idea and no messages no any pa bonny for a God bless you for what you and your crew did for Anita. Bless you more. We read the messages make a crap. God keep blessing you all for the good work you have done. May you never lack in life. Nyame inshallah papa on the message and no I say okay, we are not papa no me Mike no actually say o better than can ete the na all can no enyina mame first second story no and toa moso Dinah ma let's say we didn't need the Dinah there akum kadra Dinah akum kadra yeah okay Dinah free here by mfacho sisi adem wa Accra by na mo tanoso na wo tanoso okay ewie mfacho ewie de boko me pacho mini abrantie bi na awo by time I share no it was around 2016 and I share and I nyin say ne ebae so nyin say ne bae no ahyase no siminko enkonko yi nyin say ne nye de engu because me sua adwuma and ono so na adwuma na wo sua no onye de onwie ye ntimi nko yi nyin say ne engu ahyase na me se dabi nyin say de me ntimi nko yi engu ko me stro no say me just kan ko to aduro na me nko yi nyin say na me se menye no so obeyam pentua amam because what say ese nyi say na me se menye mebo obeyam pentua
wɔde blender na ɛbɛ yam ana wɔde to boɔ so wɔtwi ɛde abamu obi baba wɔsɛ wate sɛ ɛna ɔka asasɛm nti ɔka yɛ na meka kyerɛ madamfo sɛ dabi hɛ ɛne wopene so di a asɛm ato nti ɛyɛ ɛkɔbaa saa no saa tam na mesua adwuma ɛna asɛm kɔbaa na madamfo no kyerɛ me sɛ saa deɛ nea memfrɛ no awofoɔ na membɔ ɔma amanneɛ sɛ sei na asi na mentie deɛ ɔmo bɛka nsɛ na mehu deɛ mɛyɛ me ho because na mete me baabi ba mehu boy no ɛna mekɔtena boy no nkyɛn ɛna mepam adeɛ na ɔno nso pam adeɛ nti ɔkɔ adwuma na adwuma dɔɔso a ɔtwitwa bi de ba na maboa no nti saa ɛna nyinsɛ ne baeɛ a ɔhyɛ aseɛ sɛ ɔyɛ sa nti mefrɛ ne maame na mebɔɔ ne maame amanneɛ ɛno kɔ papa ne pekee ɛna ne papa no pekee na mebɔɔ ne maame amanneɛ sɛ sei na asi na ɔsɛ sɛ mema wofoɔ ɛnha adwene sɛ mesua adwuma no nko adeɛ a ɔmo de ɔmo nipa de Akoma FM 87.9 Kumasi. Na me no mo ti hɔ no maame no de no wɔ akurase 87.9 Kumasi. to ɔbaeɛ no ɔbaa Kumasi ɔne ne kunu na me ne ɔmo wɔ hɔ no na ɔmo sɛ ɔmpɛ sɛ ɔmo ne me kɔ akura na ase na me kɔ wo ana me ti aseɛ nti na maame de ɔwɔ north ɛna ɔbaa me bra hɔ bɛ na ɔmo te tano so na ɔmo tu kɔɔ north na ɔbaa back sɛ obedi paa to ɔbaeɛ na maame sɛ sɛ nyinsɛ ne wɔ hɔ no mo de a o papa ni ha me nso mi ni ha me pa na me bedi kwa na wo kan ye no me nso mi ni boy no nti sɛ saa de agye sɛ de wo ba fie ye de wo kɔ fie na akɔwo na boy na ba na o papa ye de ehunu because obi ante Kumasi ebi mo mbɛka sɛ ebi a ye betimi ahwɛ wo so yie sɛ ebi ɔmo de wo kɔkora na bibi ni a ye betimi etu anama aba ekura na se ana me si yo mate ana maame ne sɛ de bi ade nti na maame bɛka sɛ nyi sɛ aba na ɔmo mbɛka sɛ ɔmo de mbɛkɔ ama akɔwo na maame bɛka sɛ ɔde me kɔ no fa mama akɔ akɔwo ɛne saa de a wanka hwe adeɛ kyi ya no pa na boy ne ka kyerɛ me sɛ minyi me noɔma Kingsley Boache na ɔka kyerɛ me Kingsley efi ɔmo frɛ na nso na ɔka kyerɛ me sɛ minyi me noɔma na menkɔ maame ɔna me sɛ minyi me noɔma sɛ obi a me no wɔ hɔ na minyi me noɔma nkɔ ɔsɛ nyambo akyi ɔmo kɔ ɔmo kras nti minyi me noɔma na menkɔ maame hɔ ana misi enyimire na mekɔ me maame wɔ baby ama me te wɔ me bra hɔ mkɔbɔ maame ama ne sɛ ni boy na ka no sisa na ofrɛ me sister ne sister ɛyɛ me auntie ɔno ɔte ahoma so na ɔmo ban na ɔmo kɔ maame ne hɔ na ɔmo ne maame ne kɔdi nkumo na obisa maame ne sɛ ade nti na akɔla ne bɛyɛ sɛ na ɔso ɔpɔ ma atwɔ a akɔla ne na anyɛ de ne boy no ansom ne na ankasa yi ba de ɔmo pa atwɔ a ba deɛ tie ne sɛ ampa ɔmo bɛkɔ akura na se nyambo akyi na nti ɛwɔ sɛ me kɔda me bra hɔ nom tew sɛ ɔmo bɛba na maame sɛ daabi sɛ saa deɛ a ɔmo ma me ne boy ne ntina efie ɔno ɔmo nkɔ ɔmo kura ase sɛ edu time a ɛwɔ sɛ ɔmo bɛba back a na ɔmo aba back nyɛ sɛ bi ɔmo ka sɛ me kɔda me bra hɔ tew sɛ ɔmo bɛkɔ aba sɛ sɛ ɔmo me kɔda me bra hɔ nom okay fine sɛ saa na ɔmo ka deɛ ɔmo ma me sika na ɔmo nyɛ dɛ na ɔmo nkɔ because sisi a no me nyɛ adwuma ɛna ɔmo sɛ ɔmo me sika yɛbɛka sika ɔmo de maa yɛ me ne maame de kɔ okurum adeɛ etimi de tɔɔ yɛ bed na nkɔlaa ne da so bi no ɛna wei na ɔmo bie so a na ɔmo de akata nkɔlaa so no ɛna saa pad blue one bi na ɔmo de kɔ awɔ so ɛna de kɔ ɛyɛ 2 million na yɛde kɔ tɔɔ saa nɔɔma at first menyɛ mu no nso boy ne maame kɔ hospital bɛyɛ 4 times ma akɔ bi ɛna ntawantawa ne hyɛ aseɛ sɛ ɛba saa na ɔmo di sɛ sika no ma to ɔmo kɔ ekura na se baayɛ na maame da so wɔ hɔ no maame nso me nkɔ no fa me da so hɔ no to ɔmo baayɛ a mekɔ hɔ no mo anadwo no na boy ne hyɛ dɛm hɔ no na ne maame frɛ ne sɛ ɔmo bɛsɛ no ɔmo nkɔ mpaebɔ na boy ne sɛ yo ɔba wankɔ na maame no kɔ baayɛ na ɔsɛ me ma ba hɔ no nti na boy na anyɛ de ankɔ mpaebɔ no didi atam mengi bie na megye hyɛ me ho a no pam me na mekɔ anadwo mekɔ ofie anadwo na mekɔda me bra hɔ ti mekɔda me bra hɔ no wei no manka nhyɛm me maame ɛbaa hɔ nom na like ɔmo ka asɛm na maame ne sɛ ɛdeɛ na kyerɛ sɛ nyinsɛ no kɔ ayɛ ɔmo ba ne ɛdia na maame ketewa no ka sɛ wohwɛ no sɛ nyinsɛ no nyɛ ɔba ne dia ɛne sa wo deɛ film na ma wo ba ne nkyerɛ deɛ aka no yɛ ne dia na yɛmfa akɔla ne nkɔ hɔ no ɛna no ɔmo twa so nti ɛkɔbaa sɛ ɔmo kɔ kura na se bae na me kɔ hɔ nom na ntawantawa ne bae na makɔ hɔ nom na makɔ me kɔ nso a mitimi da hɔ because me kɔ na maame ne wɔ hɔ nom a
ayɛ asɛm ɔbɛkasa kasa sa nti da koro bi no wɔ hɔnom na boy na danfo kwadwo ɔfrɛ me sɛ Dina ɛno aka wo ba fie hɔ de anka wɔwuo ɛnam sɛ adɛn ɔsɛ ɛno a mehyɛ me nua no empaboa ɛkɔ ansom hɔ no maame ne bae anadwo bɛyɛ wan na ɔbura de mu no kɔ bie kɛte nso nim sɛ woda hɔ nam sɛ ye ne video sɛ ka mawuo nti adeɛ kyerɛ na boy no nso yɛɛ dɛn ɛfrɛ me na ɔbɔɔ mamaneɛ nam sɛ saa nti adidi mu saa nti medeɛ mekɔ adeɛ na mekɔ akyima because aba boy no nso ɔno nso wayi n'ani like ɔnhwɛ me wobisa ne sika a ɔbɛka kyerɛ so ɔni bi ebu ɔn so apa obi wɔ hɔ no ma 20 cedi 30 cedi na ɔde ama nti na mekɔ akyima mekɔtɔn watermelon ɔmo mu nim ɔdɔm na so on deɛ do no mi sɛ saa time no na mekɔ akyima mekɔ na ebi wa ma bra na me de adeɛ na besi wɔ na nkola na di adeɛ kyia na me saa akɔ saa na meyɛ nkakra na menya sika ana mekɔ na mekɔ wo yɛ no boy no still na mekɔ wo yɛ no ɛno so yeah Kingsley na ɛno so mekɔ wo yɛ no hospital on the ɔsɛne 200 Ghana cedi na me de ma na me kɔdi dwa na obeyi me ne kɔ ofie ti ekɔ ofie no be let's say 2 weeks na ɔsɛne me 50 cedi nti saa time mu hɔ no mo so a ansa na me behunu no na me nim be ma bia by then na amanfo yɛ de ɛpɛ me na ekuro mu ni na unim be ma bia na won fa be ma so no na a break your virginity Kingsley no Sabre no anya mfie sɛ Sabre no me fa sɛ na mo be 17 years Akoma FM 87.9 Kumasi nti ekoba ne saa no na menye hu no mpokwa na ye krom ni bi wɔ hɔ no ma ɔyɛ de ɔpɛ me sɛ wonim de ne be frɛ no Kingsley the virgin breaker timpacho ekoba ne saa na me ma me sɛ nti sɛ wo krom ni na sɛ ɔpɛwa anything about akodi boy we at the end of the day what say titi we say oh abra okrom ni no nti me ko wo ye na boy no so boy no di campaign no hwe okrom ni no because I say me ma me musisi o ma be ye de ma be pen asem ti bibia ni a me ni di nkomo na nti ase anya aduma no afre me ma no line no ni ma mo di nkomo na ma me so se sa dia se be ma no betimi ahwe odi a you any free Kingsley no so okay. And it's a second bema abem. And she says second bema no ebetumi ahwa wodia. Wabra wonim sa won so wawo no na onfa ho. Se no onfa ho. Enye so onfa ho. Sa time na eha no me pese me wo se na eha no. Na eha no ba makofa aba. But no da so pe wasem. De me pese me ka no no da so pe wasem. Enti se we no da so pe wasem na se Kingsley tete wodi a. Ene na yi wani ma Kingsley na efa de wasa ya ba no. Okay. Hwe me kakra bi ehɔ ne yadru na ehɔ so ɛna asɛm ne nyina ɛhyɛ. Aha ɛyɛ Akoma 87.9 FM Akoma mu nsɛm dwumadie no. Ɛno a ɛna waso egusu a wo tie no. Na sɛdeɛ etie bia no yɛne Kingsley ebedi nkɔmɔ na yɛbɛsa yɛ atoa so na yɛbisa ne sɛ Kingsley ɛyɛ wo ɛna wokɔte ne nkɔhan mu anaasɛ wokɔɔyɛ no ɔkɔte ne deɛ nkɔhan na asfalt sɛ na kɔhan mu maa sɛ ɔkɔte deɛ mu odi na agorofa pepe mu wɔ hɔ busuapanyini mu wɔ hɔ little mu wɔ hɔ ɔmo dia ɔmo na bɛtena na ɔmo ka sɛ kuma ɛba mu dia pepe ɛno yɛ pepe mu dia ɛno na ɔmo bɛka sɛ asante kɔtɔkɔ ne kɔtɔkɔ ɔba ɛmo deɛ deɛ nki yɛ bɛka ha butua mo ɛne nki yɛ nyina yɛbɛba abɛboro wɔ mo wɔ ha bi okay Pastor Julius Akraba Nana Akraba Evangelist Akraba ya enda Nana Akraba okay Pastor Julius ma dia bia me dwene ho weekend me refi ba akokora because he me ba ɛno dia yɛ de minutes and any na ka ho minutes Turkey any Syria earthquake wahwe me akoso no pictures ni bi ni say uhwe kakra in life what the in real life dear na
Akoma FM 87.9 Kumasi. Yes, no, but to you, we are seeing. A dear now was like was a crabby. Where's smack a crabby? Man, I think that issue is see, you know, idea. Na me dwene ho ye, especially Christian Echu and also involved in the whole situation. Idea na me dwene ho bi ye sudden thing na esi no. Me gidi se na California or my a new my dream that said that moment in the because I think so far Uncle for status name Nya kwanya here so me should am share details at the about buildings na earthquake issue I was so ade na me busa me say until omotena say dwen say in that moment bibi sa be sia na and the answer was no obi anywhere in life obetena sia obedwen say in a twinkle of an eye something suddenly can happen that way enti a day na me as a in fact that was media me free no say bibia betini see at any time and when it comes to Christian too what I said to myself I say abranti obobo because as at now you see you see so the health condition so I was like say basse onti bobo biema say stop the career within short time so say prepare ahead of time obedient wa bra in the next coming years so these were things I was thinking about and I think that it's worth studying saying na ye be suamu ade na ye dey ahwede wi ase ani abrabo etie ma ko na menim se ayi obeka ho asam nti kwasi ada no kra na mehwe be ma opie ye na oba ye ne family nyina afri mu eka ho bia obetena ho hwe na osum na akraketo a yayi no ne maame akase na yayi ne preko wawo ne preko pe nti dia mekan say se wi ase prapri bebrebe ayi hotena bebrebe meji we yaboso we mfiri ho na memetena ho 6 seconds we nyina ye beja ho akọ enti mere ho ya ma na menim se wo ba bebusa we enam se bebrebe me yi we atena ho we ye media me to we twitwa na ntini me pentamaje me ye bu nkata me ji aboso e wiase life nyina me fa me pese me ye me hu sei we nyina seconds se metumi afiri ho na ato wo bi nne no se wo chena e betimi ato me enti me asemu a wo bisa ne no me ra ho weekend pa na mesua ade ayede afri mu pa de mesua e na me so me ka kire wo no yi hotena bebrebe me pentamaje mfiri ho na me nje me kunwafa o chena wo so we de mesua ye no ma second unim say issue no cause unim say obi o hwe me Facebook or Pastor Julius TV ya me de beto ho say ye bompa ya mataki e de o flag ne to na de enti a me yes ana say eba madwin preko pese say ye Ghana ne si ya be de eba madwin preko pe so me hu say Ghana and cause have ye na ye wu na say then ye on say today be ho ma say wow fa ho hye mpabo ni ma enti na me pese ye na ye hwe sa ya hwa de no yedi ye ho hye ye hyemu ye nkwohwe no ni oh sue bibi bebrebe enti na ya be pa do feel it at all enti me de me ho hye say ye Ghana ka automatically han ka yin na be and the thing na be we na say omo ato omo hia mpa bo mo na me say nya me basa be kase na waje wo enti that was what you afa evangelist mami asasi we wura o asasi ni wura o se me sha asasi na se me lay the foundation of this earth na wo job na way bra job busebusa ni nsem no me hwese edan no the we na si ba from na me busa me se hwan na bi asasi ni nyankopon bi wo ho nyame bi wo ho so wakase mrebi beba na obewoso asase nyina so a yemfa tekidi enye asua de ena na ye besisu se wona to a sabre nka be de sabre no ye den ofie no kakra na utim no a
ye wura ho no ma no ho gise camera ene fawo na ya fa wan ya wen ya osuma ya mire bi ne yakoje ne ma bi na say ye fiti be say ha ne stadium no na seka we na mo de ba kam say adan we hu bi na de duru no camera dem wo hwe no ne phone so oh my god oh mun fa ya ma hu mu gina mun fa ya si we boni ne ekodi a nipa mpo hwe bia de be say kan say busuafo nyame bi wo ho a asase we eye ne dia enti wonam so na wo ya kaka bensem a yesro say be very careful na asase we wura e wura mention no men so the emission free mu and one story na obi behind dying e Turkey and they drew say the time no I ba be so nti no if you rate no as a waye wato rent ni mu ti said the na yehu ni Ghana ya tutu mu no boom want to mean like nko betimi atua bi ba se di wasi ato no on to mean na so ka che fie ran se wonya ho bibi ma no onya na fie ran ka che ne se ebi wa abonten a o pekona be wu betimi atua ma na boro so enti on to me a onko enti wo tu no betu no e ma ne ye homeless enti ebra atorenjem yesi ye no onya nkwa na okohwe abronsan no a na de bonu su dwan okoye no na edwiri agu seconds one fear run na no wo tu no oba ne ye homeless no nyina be homeless say wo mu nyina to tent they are both homeless sabre na wo bi ono mo bo opamo no e ma ne koi and that wo fie no a wo de gi abo enye wo nyina so no ntem no opamo no ebu ye nyina ya borpe ma be ye homeless and me hwe ya enra me rehoi because me hwe omo yiyi fie bi mu ba na me hwe kitchen bi a wo hwa na ekom de wo tu se kitchen ya ye twa bi sika ni pa bi fie konform eno no sika gugu ho na ye che aduane no empanifu nyina konform o ye ni o ye sika ni o ye nyina bi jira la ni papa me dia no ye ni o sika ni o ye nyina ye di line so obi akwaje na ye nyina ye hiafo bibi hia baje baako sika ni o wo hia wo bibi ye nyina ye hia ni ya koba no wa woni ye nyina ye hia ni wo mu nyina da mattress baako so e wo tent ni na ye hunu hia ni ye hunu sika ni nyame bi wo ho ye hunu hia ni ba e ni ye hunu sika ni ba o to be ko decide what tent ni mu se me de aduane baako na ye che no gare aya hono se wo po ye nyina no ana edi enua papa na wo ye sikani a anka wo bi besom wa ye dai wo hia no nti na ehia wo no e na wakofa me edi te wo nchen no ye nyina ye pa enti ade na wo dwene na wa hu dia bebrede na wo ji wo de boni papo ni nyina no da kro pa enipa nwene ho ayi betumi afri wo sa ayi kakra ya ye bai pinchen na mama hu se besi sabre nso obi wo a onsu ahwe wo no bi fa ho be enya na sam me basi e de nam program yesu twe nkrofo adwene se ye di siso ebetimi ato na hwe no kwa ne betumi ato one day na manko ya one day this yen penche so ye sikani ya boni o dabi oh sikadie nyame ahira wo amna siwi ya we are not against Dabi but say manya siketi me na dan ye me dia upon people unyo bia matu menhwe menwene wo ho saa no na ye ka say ye dis ye yo ye nipa tantan de no eno ho asem na ye ka na ye na wo de bobrapa ye ma nipa bebre nyame ahira mo ye ya akoma kire ye be na kire bebre na do meti to that and we ma ya de but ye ka say omo dwene ho nyame na de ma obetumi ade but wo de ye ade papa
we are not against it. Don't look down. Bibia wo be chire ne ho sa. Na we kura mama meto ye ya. We kura ntumi ama meto ye ya. Wo ko sesi a na ka akonya accident. Na wo free mu a. Bibia ansan ye. Bibia ansan. Enti tumi to ye ne, etumi to ye china. And today you could be rich. You could be poor. But tomorrow. God can take everything away from you. Seconds. I think a day before, I took a ball. Yes. What I say, we go. It's not himself or free park. Now Obi Ada. Life is full of certainties. Life 2 years. And Omuyi woman, no other. And a buy no one. So say a father, we after was sorry and or show him. No, I said, what a son, your patchy. And now we influential, now we are rich. China. No baby and looking down upon people. And then will be a fabuo, a farmer, obibia, wubeshiano. Now, one share dakro, now we need Nipano, and the same scale. Esika for and here for homeless people. One more, a dia cassia say, woman in other attentive, woman in idea, Diana Bacon, a dear. And I wish you a free will. Your message. I had here. Enti hunim say enne enim china enne enim china nti obo wabrabo no a hwe yie enne so nkyerɛkyerɛ na enne wobetumi asere o china so wobetumi enye automatic say china wobɛsere wobɛ na asere ɛkyerɛ betumi enye automatic dabi na o china kora bi enim de ɛyɛ ahead of say yete na ye be free here crazy for me ye nim de wo ye nim enti na ye kase suro nyame because the next 1 minute kura de this ye nim na re yenti ani apon adwuma ye du kwam enki ye ni eni nke ya ntra ya wini bra mabo me so me kai wi ase kakra ya ye ba akoyi kitwa ye ana ya primu baba kara ya ba akoyi ya primu ye ya fa mo aboa ye ho ya nwini ye nua ho eni tai ya nwini ye nua ho ya fa ye tibra ye wo ye position ye wo to kakra ya fa mo obi betia wani Africans jojo ene de asama ye nyina yesu en Africans pa na ye nya dibra ye hadwe wonua bi ko nya dibra bi wo ba bi a wo aso woni mu hey ma me ka say for secondary school no one for pa school prefect ma hey yeah bra you ba for so pa no to say dia na woni nti ye mbra ye ho aso we should learn to maybe country be yes o mo president oba so dem ma oba no wo ye ocheren worker oba ka say oye nipa sebi hunu bi akeke so no ye president of that country woni we see mu say nipa kona na san do ko na me ka chan kofo say you can reject Jesus aye ye de aho asam no unse adisia bebre wo mu it is your kasi ya fa ya ba fa ya times we say ya start program cry na time bia ya fa na kakran ya won sem bebre we can change it na so dia sesa bebre a very powerful lesson. I think say obi tie no ye sikanyame ehira na I think you have to begin to ponder over the air can you say wow na me kra me da ba bia me re ho ye sika nko na etugu sike tugu sa wine esesa ehihye de ye tugu wine efa your pay na mu ko abra ye te ha ye di obi abetena ha na ntwe na mu bra beboa wo moa entumi your pay na akọ wa wo ko fa na oriere na achukra yesi oshem ye nyina ye mo aboa ne ye nkoyi ne mra sesie ya anka obi ade kakra beba me yakoyi na basesie Ghana sesie ye be koyi na basesie nti
say ya hona ya nyi nipa hona believe say ya me pese ye eno no pastor ya me sha amen thickness akosia dem say tutu the powerful word ya me asem we ya the lessons of Turkey the lessons of Turkey so for mama afa yamra ay baybon samine be ma ba ko ba ye che madu po apem enti yanhwe se atengi o inu gra me hunu bom na se o mo no na so ye mo de he se edin no obo ne first name na second name ne papa ba bi na mo so ka je se na mo atiga Dabi where what's the sound? Atiga ana atriga. Angelina na ababo. No Papa James Tambora. Na de din aba ha nko. I think say me gaza kra nche. He say me ya odie kase pa ye abaya ya. Ya say na brabo. Oba wo say me de sese de me ya be ho beto me na me hwe na de aye ndie me ye sure so de me afa baabi man edu baabi na nsem se ye ka ya na onwa wo betena se ye nkofo bi wa we de se mfa mpai bo the fact that di fo atrofo bi chichi nkofo sikeri nche se ne ma bi wa tena se na ka de opo sister de onamu anya normal ni wo fana de na oil ma anya normal no matter what it is spirit be take kira ode ye either say ni kuroma bosom ode omo yes adin anasa okuta be yesusu a ode yes anya normal because say ninya penny on the die no wawu e bi kwa sister na we call the spirit yes strong enti na ono de oda so ti asento wanya yare but e bi e kan ho ye mrese ni sister penya e bi anko ni wawu ko ma no kwa ma o fa die ya ma say oh yes on better cry one pen no on say 2 million ho odin ti na timi nya no so esusu so e ma yare e be to ho no empone ne na ye no empone ne na so it has to say this person we are talking about no oh to me bia e bia obi ni bie enti asase osusu obi kase yemfie ni kan nante ama yemfie ni kan nante ampa se won sum nya me ya ma me se kope bambo ufi say bambo nso so won expiring date ani na sa na do ho amanya me anu na ye betimi ye nsase ye boka say ha ye to aduro ku a o be nante hwe sister innocent woman innocent hwe ne maame obi a wankasa wo ba ye unua be ma ye ni sei na akata so memua so we ayasa no de bia me kan ye Africa de ho che se odwen ye ho ye be na wiase ni na ye bi fo kwa ye be ti de wiase a bibia ni ya no abusuasem ni ya no namfosem ni ya na abusuasem ade meta maso na o point no na de o de ye entima ye be follow na ya ba mesre ofanse baby obi o te akoma mu nsem nka no amoma me yani mre ne so cause untimi nyi obi nkwa mfiri nsem anye sister say ama pani we sabio na me so fukra ka na ukum da so na wo da na watwa can you imagine this aya ro say man o make sure say obami atem kan mani ya na ye nsisi na de o de aye ni biara onyina de mfa na de nko na asomdwe mra na omfa na ho nkodi na me dase mako kakra me kan say mesre ye gidia eya ye woma ye busuafo ne dɔɔso oye me bra oye me sister oye me papa nua oye me papa ontumi nyɛ saa no mesre ontumi nyɛ saa no sesei ewiase asesa ye woni pa esum edi wo mutiri mu dam na omo ani ensuro hwe na omo akoma eye bɔne akoma esum gina wo mutiri mu o ye wo saa nipa ne bi wo asase we so a wo mo de wo mo ba ye no ade a wo mo ba be ye nyina eno no enti mesire nipa binom se we de ontumi nye we de entumi nsisa oye me brenti wo ne me mankoda me mama ankoda oye me kunu nti wo ne me mama ankoda oye me kunu ketuwa nti wo ne me mama anko we de wontumi nye sa we de oye me stepfather enti me mba ba de ontumi nya na saa enti ye nyai saa no mana da bi o ye wa bonsamfo beifo wo ho na ne maame eye me yesa maame na nti ase na wawuo na so ba bia woda na amonche betwa ne chi ma amonche betwa ne chi ma se o ma ne ma ebre
na saa nwum wei no ma hu nsa yampa o se me ne wa na ekọ na ebo me ne wa na ebo mu didi mesum asa me ne wa na eka na nso ono ara na oyeme ana ajubo ka yiri bom bom ka yiri bom bom ka yiri bom onyuma nyina ayekwa abaifuo watumi no nua ba ma atumi abom na wo ye nua ba ma sese wo ne ni bom edi nkomo de wo ye no wontumi brade yesu wo say sa ha na watumi agya wo nua ba ma sese wo sekere ka kere no bra sese wo de ni wura ho na no kwasem ye de apie won watumi agya wo nua ba ma afiri ho atumi agya ware afira ware ase adan ni nyina so se di wo ba echi eti mi mama hu se enioma bi wo ha eya na enye kwa ebia maame no so na ne bra no wachi mu no na emum onyankompom a wote ase na onaye na watumi nam eposo okopie no ade we eye ne ketwa bi obetumi aye evangelist mama yenu aba Helena wo Kwame Nkrumah University ena ye na woda nyame enhyira no na onto no nkwam na de sua nkosoro mama mama nsha se mfiri batan ya wawu nyame na eku no sister ni maame no wo ye batan fo papa na mama nyono emma bebre abatan no bebre yes ade no bi wo ho se asama ba na wajan na menua no ntimi de mempem ye nyani sei mempem oman no emra wom oman Ghana we incest emra eni ni di na yatena ho hwese wasai wajapade etisa wasai wajapade etisa na ka papa wanyina duru se wuntimi nware enya bro ni baye ni jimi pa we one number bi na ohun so bi ba ebo na okotea no we na ya sha mene mama ekoso afiefiem menkoka be se enkola bi huna mane a wo muntumi nka kire se bi ekoka ansha edemanso beba fie enso na jimifo bi tifie wa o sai di peja pade hwede na aba ne eti wonti die pa ne ebeye e de afasa asem we o wote wo ya frɛ no ekɔ wonfa ekɔ no akate no ekɔ wonfa papa baby a wo hye bia nyame betua wo kapa papa bibia ade bia wo kura mu bia e wona wieye ba me ka cho oni adro woni hu eye baye ni jimi nyame betua wo ka wiya ketekete hwɛ se wa anyi wo ampie na wa amam ya mfa bibia nto ba bia da wa baby a wo hye ne mabeto wo mpe ada na nipa bi mpanyifo bi afa kwanya bi so ese wo fa ase o umoja adai mama me fancy ya mama emre bi na me kan me hwe ayi bi papa bi ono ne ba ono akasa ne baba one wache wakeji no ene na wonkran adu na ade ne se wase owu bia na oyigu no awo no ayiegu ena eche onyema na ayiegu ana eche onege one wudu na mehu ye na mebusa edebe kra na beba papa adwemu a ana wu late bi adwemu se ene menua baba nkoda ana ene mi ankasa meba mene mi amebeda akono ben a enkra 14 13 15 den na ewo mo akono ben pa na ewo mo papa 37 years umpe brabo papa bi abonti enkra we mu na ade wo ha akoto wo mo so mama de ye meya won se na papa no se bi no nyamba nyame mu nti no eno kwa wan fa ehunahuna ne ba na wan fa bosom na ehunahuna ne ba panyin ne kra kwa kan no kra nkyere no so ama enne hwade so aba be dom so se unim so onyim se me no da wa mama anda yare ni free so na che se free ho na oyare ni nya na onim ti we de odo ho abade a na me mama mesre papa no ye nka ne gidigidi bi ade na waye no musuo one wabo musuo dada two wasa akofa yare abre ne dia bra be yi free no so no nko ne baby na wo so ye so ono so awo baba ni bi se de ye obaba na be ye odade a na se be ye oyade a eni bra na be yi free no so okay na de so no mini su sa ko na kwa kwa so se de tie bia
so mo tie me e radio so no Rock Clinic Limited yewu Kumasi Alaba odu Kumasi Alaba also pepenina ye friend sika ye ne penin sika efie no ana edi enhwene mu na sene da ye ba ye kanom ye wo enyo ahodo maako enan a ye de abadwa so a ba bia obefa e wo Ghana ha de obi e ka se Rock mu de ye nipa ese efata se efie bia mu enyabi ene adura ye bedi kan ka ho asem no eye aduro metfagen capsules na metfagen capsules no di dwumadi a edie pa ne se e boost your system no e boost your system na mfaso bia ye benya firi mu no eye ne se ye emempe ene nkasemu adwuma nempe ene nkasemu adwuma entimi maame nom me papa nom me nuanom a muntie no mu a mo so mo hwe me se wo nkasemu nempe mu how pa dia aduro metfagen capsules no eno ana me kanfo edi amawo obi a wo sciatica pain na sa sciatica pain no da no ye ba ye ka wasem sciatica pain no eye pain bia ana se ya yi bia e ha amanfo bebre e sha se e bia e firi wachi bomu no kasa no e de beka wo to asem wo se na unchi no emu atwetwem timi twetwo pa na fe no firi to asem ba na attempts no e di kan fa onai baako wo nani mi no emu baako etimi ya o yapa oti ya pa e wo se adabi me na donkun meti ya o ewem afi ni fa no so no na ayese de ananse ayede acho ayese de ananse acho na vo se na e de how bebre abroad na sa ya o nyira no eya na mpempi no de ye kan se ebi de eye enwini ana de ebranom ebi de eye enwini ebi susu o susu a enkanhia bi ana okohia ayese ye kan kwanhia anase yade bi ana ebo ana ebi susu o susu a kese so we kese pia etimi ema wo enya sa sciatica pain etimi ema wo nyabi ana adwuma din obi ha adwuma oye no adwuma no edi se ne susu etimi ema no nya sa sciatica pain na obi a wotena se che nipa dodo na meta tena se che obetena se wontena se ye ene su na wotimi nya sciatica pain ana afi yare bi ti se esichire yare diabetes no ene so etimi ema unya sa sciatica pain bi na mpempi no obu a so media minya no mi se na meto ase twetweme me so la mepa no me hu se me na emu twetweme ntini ma no maduo me no maduo na ekọ anase eba na ekọ me pacho ekọ a esa beba na eduro baako a onuma ebeboa a ebema sa hawo ni nyina free ho dia ma no eye metfagen capsules eni aba eboayen eyi hawo bia ye nompe eni yenkase mu adwuma enti wo mo nso wotena se che kakra se ananse achimnan ananse asonensa na wonsa na yetititi afewu na no susu timi yetiti na no mu ayodu amawo upeja na no kwatu se adabi betena se che me na no amu ayedu amame wonsa no susu no da me ka basa untimi emmoamoa wonsa no kra sei na wonsa na yetititi metfagen capsules enene edura ye kanfo edi amawo enene edura aba enei obia edu ho danse eni timi maame no me papa no baby biala owo a wotimi nka no tutumbika ne biwa heba shop afei pharmacy baby biala ye to odro okwa oso ope edura ya to ni dinse metfagen capsules enene edu papa enei aba ebo etu yade ase edu ana afei obi so so na aposo ni joint pains oti yaw pa titu anopa wasoro free ni ketes no eno so oti yaw pa na okone ketes so ontimi enna nani etimi gusu saa ontimi enna ana hu obeye hu saa na ade achon onum aduro metfagen na etu yaw no edi free ni pedua eye won kase ni no mpomodwuma no na saa boa ama otimi ada aka ho ana aduro yi eyema obi a ukomrika obi a obobo obi a odi agudi hu dwumadi bia no aduro metfagen capsules no me kanfo ede amaw eyema akuafo adwadifo ma akufitafo amesifo akapentafo welders adrobafo obi a wo adwumadi bia no aduro metfagen capsules no eno ana ye kanfo ede amaw ubowura eye pharmacy herbal shop no ba bi eto aduro bia na onsa beka bi na wunya aduro na anopa wodidi awie no ubeyi mienu na wanom enime udidi wi a yimienu na nom ubenom aduro ne saa for 5 days na wanom awie ne so sa kotobiem
oh nyese bia wo de bosome ana ebenum aduro no enti anya aduro a ehia so me num ya me rice dabidabi wonum na wo sunsanso hu se wo towa wo de bosome ana ebenum tiri hia aduro no makoma konkoa enum eno ana wo benum box no makoma konkoa enum ana wo benum tiri me kanfo se aduro wei odi amount se ba bia wo bia na wo de wo timi nkan ba bia wo bia no kope aduro metfaje ne bi enye no nko no ye aduro ye wo pakum capsules na pakum no eye memma aduro pakum no bema waye me ewo mpam bema ono yiri hia untimi nye wasede se bema enne memma bebre egu omo ho enum ase oye oba ukunu emma wani enji ewo mpam a aduro metfaje capsules no ewo ho emma no se bema ni nye metfaje no akoto pakum na ye den e de aka ho enti so ye kumuna emane bema ni yidu ahodi bem wotimi gina ne na so wotimi ko 20 minutes no gina ne na so afa wotimi ko 4 to 5 rounds enti bema omonum pakum capsules no omo yirim juomu di omo doomo enti bema wotimi nkan me kan fo pakum capsules e de amount eye edura wo num ama ye unipadua no madwuma oho esiesie enti menu wa me ko pakum capsules na nyese me nime ya na me kome yire nchen me sro ade edi kan anopa mienu enumenu wo de 5 days ni ma no so ne ko oba no ho oba na bo ne nsa no aka tro se niwa se se die ahode so ko ayeden abawunu me sro enwe impedia heba shop ne ba bibiara e to duro bia no sabeka de number no enwe Mr. Number no 0248 88 50 40 0248 50 40 and now so friend na engage and we 0244 18 32 and 30 0244 18 and 32 and 30 and ene ye numbers a yedidi djuma ewe yase oye into ofra bibi biala wunya ho entiase no yebinya abosre na ye chirichiri mu ama wo so no wanya ho entiase ene ye wo adura ya to ni se Jenike 442 na no eye ema edie eno no wo ba a ubu sa na wa yase eyo eye menstrual pains e drop aba ebua A2 menstrual pains no ase edi free ni pedue no into wo ba na se wo sa hawo ni bia bosome so obia te nka kope Jenike 442 na wonum na A2 menstrual pains no ase no na ho mfa so bia obenya ne se esa sisi wa himfie ho emount wo ba nsuo eguru wo ba enka ewo wase enyema bi yifu wase te se akato agushim mesro nya adua ya to din se Jenike 442 na ebebro ebesisi wa himfie ho na emai se buenya ebedie eye Jenike 442 na wo boy di sa na man ache sa enti uye oba ukuru akontuom buenye oso oba shasie ni Jenike 442 eni metfaje fatwen obeba no na ahimfie bibia aye kama ede amount enti oba wotimi nkan oso kodwa so na wokopa edurato Jenike 442 eni metfaje no eno ene wose woto enu ense ni medi kan no poku capsules eye mema Jenike ono so eye ema na dem auto put na tomet faje kan oba auto Jenike 442 na tomet faje ye de e kan na ven capsules ni de eye juice mu adwuma juice mu how ene enemu eyade obi a wodwonso a obre pa na juice no ba koko wodwonso moja obem mu twetwe mu funfun no ven capsules no ye kanfo e de amount eno so dem obeto aka eye pakum no ho na wa tomet faje oba so timinum eye ven ni bi oba so beto ven no ato Jenike 442 na wato eye metfaje enwei dudu no de odi woni be kire Kumase Alaba udu Alaba so pepeni siko sika ni fie no yene no ne di hwe no ho so saye ayaresa bi ti go yen aye bedi ema yade enka wonto bra ya so ye ho na doctor for no enshow ye numbers ni biem 0248 88 50 and 40 0248 50 40 and 0244 18 32 and 30 ti ye members no eno no frame na ye monkomo na dem nyina ma se ye baaye no moye asoti nyankopon ye adoma dasene mosabeti enkabi
Yamakwa about the back 87.9 F Macramun, some Jimmy, no one was so good. So I would say, grow fire mojedro, papa, and unti as a so be anonymous Samo Jedre, be best show, Bemo Didi, or Bound Fitch, Crumby, be a bit to me, a pharmacy, a bus shop, Mubenya grow fine. For doctor was 0244596532. Rocket Monsa and Kebi. Grace gift, my Dr. Grace Boadu Fro. Was see a dear Ben or the bar to me, sir. I just say, Jimmy Sabe, and I feel quata, and a damn Yadia Kebiano. Dr. Grace Boadu Sissi, a massa on Quandi, Fabrana Kachikumas, Shim School Junction, Shimama from Barikasi Road, and Wawa and crying. New Achimoto Ben Petroleum Bangalow, AFA 0543. 320030. Caresic Ventures, the Zahara Mr. in the G capsule Saba, with the Mr. No Benum G capsules, not for G capsules, you know, Nation Mr. No 3 caps, now order no more, now a tunamu Saya Dina Asidia Fiwamau. Zahara Man capsules, Bema Waba, the Bridge Numbi, and after Hindi about Mr. No so, Ebias, typhoid, diabetes, no, malaria, no sanwa on a Numbi, for 0246 348334 Waterfalls Drilling Enterprise or see Superman Quantibra na yentu nsuo na emfama okama Waterfalls Drilling Enterprise dia oye experts e won nsuo tuomu enu nti Waterfalls na efrefre way bomodi ana brand yentu nsuo no ma ye wo baro new site ye na ye bia bakre na keno na wabronsan kromo fre 0246 265707 0246 265707 Waterfalls ebetu nsuo Fetus Bamboo toilet papa yedim pempuro na ye omega na emu enunti ene yesus Fetus Bamboo toilet wo fiem o office mu nkrani koskua wo bia enyuzi bi na enkran na wo na wo pe bia tu akoton fe 0302224843 0302224843 so wo kumasi afa 0550 000-990 0550 000-990 3P garlic mixture ya the one garlic and I vitamin C minerals maybe a woman that 3P ya dra enka pharmacy and as a chemical shop na asa ubenya bi e pharmacy and chemical shop bi am friend doctor e was 0248928824 0248928824 so winim obia and now wafo bi omo pe ba na wo munya catch them say Dr. Mafo Fertility Bar Center ho and into a mumra Dr. Bemo Medru a wobeba will be an eba into me and auntie Dr. Sefane Brown or Bema Kurana and Tedodo Dr. Waton Swati Bisabase or by Presby School friend Dr. Mafo it was 0244 411099 0244 411099 Confo yebi near Confo yebi Sebamodiana Brown Akoma FM 87.9 Kumasi Fabedine no betuase at the amount owo Kumase agona sama faka ewedum anase fija susu besi B junction Frenana yebi sisi 0243 134535 0243 134535 Richmond Herbal Center Equiafon Kuni Equiafo Samna no Enkune Samna wanwaso abani o enye honamani sanse ko na fibroid na ne neti payeni awututu ko na chese be man so a wayemre wompem wode Equiafo Samna adware di nu kusrasra ne sisi ho no ubonsa na ne sisi na ejina Akoma FM 87.9 Kumasi it was 0249 186845 0249-186845 Richmond Herbal Center Kriafon Koni Kriafon Samna Papa bi Ayona Pharmacy the guy in the care syrup Ediaba eye medro esiesie ba kosu akumenum ema ehote wine ubenya bi pharmacy ne kem cash shop bi am friend 0597 216037 0597216037 Joseph Fashionary wono na ashematade kama mediti Josie wo bom so when meet me the sports no na edi ehwen mo majo mpempa mo ni Akoma FM 87.9 Kumasi 433-465 0243-433-465 or no na you Mr. Kamei and she's so we are why me tikama no why me makeup see at the mama or no and the mammy rig is a bibisa Marco na wigi she's there what Toma one answer what the chow and no one will be sano she's there the mammy rig Eshe no sign
ama me oye me makeups aka ho wo Kumasi Sports Stadium wone Kumasi Sports Stadium Sports Stadium oni Unity oyo no na edi enhwe ni mo freshies e was Akoma FM 87.9 Kumasi 0249155776 media odema mehye na mum oba obeto na wobeto so eye papa ya ne bo eda fom obeso mi mukra emiye mu sheme na meti meni na msi ade na oso opese wonem na msi mi mpene oso opese oye den woneme opese woneme da na msi mi nye den me mpene ti wona ade chi mu na me ma be ka se enkoda na msi mi de menye den me nkoda sei na me wo fa pese woneme ye den eye nti me ma me bo ma no mama amom papa amane ti na me de ade sabiu ma menye den me nkoho ti enu mu edidi mu na entokwasem na eyiba na papa beti ye me ma me awade eguye ti mi gusu a wo hwa ye ko school ti mi wie school no na me ma me wo Kumasi ha no mo akwati ala yelewa ha ena me ba me ma me nchen ti na me call Lighthouse Assemblies ena me hia be ma bi a me ni date na nyensen eye den e baaye nti nyensen ni mu na me wo fasa to ame e wo me ma me nchen e wo akwati ala ha 87.9 ti da ko me da dem mu a ena me wo fa ye den e baaye ti mi wo fa ne baaye ne na me nyinsen ena me wo fa ne se opese wo ne me ye den eda ena me se ade me nti ase wonim se me nyinsen obi ba me wo fa ne se me ne na nda ahoto ede ahoto me nya bi da ti e wo no man ti ase na me de me yemu hye me me yemu hye me ena me ye den me pie koye okay ti mi wo fa no make us a yenya ba no eba no enyo no kwa na ba ye oni opapa na eba ye na opapa eni masam no mu bi pa enti no sa seminsi esi ye no na yenua ba yi enfie no ewo efom na osakakra enti ma memra fa pem ho na yemetie details no enfri opapa ho na wati asie yie na fe ababesi baby a ode ababesi ne so na watumi enyamu enti ase ne pa because eyasemu ehia yen na yepese wo biebie wasum na wo han wani na wutie ne yie pasan se ewiase ensamo koso nkofo fie mu am katakata ewo yenua ba Angela ena fe wonom wo fabusiefo ya wo besua busia no so na ensesebre abanizemo 224980350 or true for no sin dance ni e wa brochi memu se wo ba fia asesi a evangelist edinensesum na no akuya edinensesum na no mesuma boton because ye wie ye no okotena ase no ebi asi e wo yanim we ni ba bi afrefre. Hello Maa Akos 1937 Kachafi Antoa Hojo. Nani? Hello. Nancy Kasani enko wadaroma. Jambe me kan say. Akoma FM 87.9. So you would be first class in this world. So the was here no. As I said, mo modna say. Mo be baby a wo no. Na omeyi yare ni nsa kola na so and sana treatment bi a wo no yen fama no so imagine no me that say we didn't be afrefe ma ko me pa che fere na na ade ade me ka se firi abo abuja ma matun kan de na nsa ho ne wo ho me tia begafo nyina ma me pa me blood kan ni no na no ma eye eni me bi ayo abusuo ni we be bon sam an wo de be hye nkra ne so sise mo ba yo ene ma de be head ade be tena ho no sise mi aba no na me no da na se kwa sa be hye ne yade ke ye owuo ba nya me suntiro ne ho be to no mi anu ye ni onye esiremufo no se de kafra ma ebi no mo esu an ba wo ni mo de ye sa de no eti baby o bi a se hwehwe no na obeyi na no because akwa odimi aba na person no ma na me party wa begafo no sister na ya no ka se twa to kula na ne wo ka sa last one no
Maba ne kasa ya me de ba ya ka che se me chia no wai. Ah me da se. Yo matemeka chere no. We dey baby afrefe. 87.9 Kumasi. Bini aba go tia baba bi. Ofa kwata baba pa. Bini aba maso wa satima pon Kofi Ase no tan coach. Bini aba ma me fa konye so na me tia Kofi Ase me nyina. Dumadi amudi eso ya ni papa na ye na obi bi ase ye nua ba first case ye nua ba ya na cancer yem ye da mo ase papa sa mo trans ye na tutu ye bi am ye na cause by ne mama ye nyira je papa na sekeke isu so ama aweho aba papa na ye srefu tuo ne de ma ye ma de bi ne papa no bi ne sei ma ye mfa abusia nsem egwo ye won siesie ye eke ba ye na wo ma mi akole ka we kira wo ena ka wan kata na ka bo ya mani ya mi diri se ka wo ha ni amani ya be wie ni ya be ke de bata so enti si ni amanu ni ma mi binum se ye bo be bi ka bi bi che se wo fa te o be so ye se ana se ni abe ma bi be so ye se ya ma ye kata so ye na busu atem ena ye ni aba wo mo be 39 years ye se wo ha ni amani ya wa fomu ye ni ka che mi aba ni se wo kana kuma to ni yem Akoma ya so mama ko show program so de obenya ya leta no kana kuma to ma bibia ha no abai die senye tie de mi ni aba be fa bia ma ye ni aba ne wato no so dia da ti aba dia no ye be fam bi di senye tie de ko pam be ya dom ama no so no wato ne pa me da se mi ni aba papa That's of akwata we dey ni baby afrefe. Hello ma ko ni abusia for ana beja for me ma mo ha me na mo ni do. No kwase mi ewie mo motivate ni papa me tie live worshiper moye wo ho eni ayeyi amode manyame amama hu se station bi mu a sabio omudi se gbeyin no edi pesika no enye no ne mo de mu afumo mu se mo ya manyame ne mo mu nya manipa mo ma me kon wa do Mama, I am say. Now, you see the voice of the people is the voice of God. If you do after my phone in the for Akoma FM, Yamishamu. The TV pass, I walk past some check. Now, the more you was as this one, a do so. Yamishamu, minimum one meter. Never mother the show and you are better for Yami and to move from Edamas. And so yada sepa ame producer jiso amen. We didn't baby afrefe. Hello Marco, good afternoon. Good afternoon. Pacho mi diari Joel, abbiamo vedo e non ma Marco, nyame shramo, anita de nyame shra kuma se for obia ko posta ni tata so buobi me bon pa ma se yan ko on to ne. Second is Angie. We tell you that to be a team. I am to win a million or so. Obia, yes, now let me say, most of them be a I think in Chile, we have a secret, that's what I have. Let me make Akos say, I have to look on some of the Maa Akos, or you didn't have 5 over 30 say. Only details so now what happened here last of Mamma Wilson. Yaman Pamuki. Yami and Shami Fabio chat so didn't baby afrefe. Pacho Marcus be giving me to Adama Mr. Yanko. I was a Gasuma Gane Cano. So 7 minutes. Ba at the bar a barnajo. Tell me, go out and can say, like, we are the many years ago. But the Bassa, Marco, me, them and some who say, that it may dominate in a penny in tea. My chitina, my sitting Yamiadum. Yes, if you 87.9 Kumasi. Them now could again, Mr. Sonia Mapa. Now on your own soon, so you're so open or bar now. Obeshenaman, what on, why, what for idea? Then you know what they come about Marcus. Enya go boro ho mɔden ankasa ɔbrɛfo ankasa saa yare we nso pɛ ɔmo ɔmo yɛrɛ ɔmo ho ɔfɛ wo mmiri a ɔho ɔyɛ beautiful lady paa hu na ɔyɛ brɛfo Maa Akos saa di wenti amama sɔ me yiri no mu twe na ma yɛrɛ me hwɛ ma ade akra ka se be ya ne ho bɛtɔ no ntimi srɛ bɛma no sɛ ɔnsɔ mu yie na ɔnhwɛ no nyame yɛ adom a ne ho bɛtɔ no me da Maa Akos mo nyame yɛ adwuma Onyame onsho papa me di Maa Akos program no
your friend Akoma some free juada edicosi nefiada eso na and some no yaboto ekuyaboto papa no ampa TikTok for wa ma wo monko na chese wutumi no se menu bibi etime no de see after say omo sorry ye no ampani ampa na areho nyame ya adomo ochina ye beka ho asem na areho papa na so ye be hwe de nyame ebetumi aye ochina ye Akoma chedie abaso abesi abusu apanyi no sesey enye duru ne de ye be kan san ne akọ kan na beduru ochina no wachu pepe ye refa job ocha no pa na nebo na nya beduru ene da so no Akoma chedie birthday party ebesu wa ha bra wo ba betu ye nyina ya wa ha ye bedidi ne di asa na fe abuja pani montia mokan kofo hunsem saa wonse party no gra mo refi mokan kofo hunsem saa mo amase mo refi wonse kira ye den Akoma chedie birthday party wow he for na basa birthday party no disables enyanka elisia entitrema me nyame adoma e ba so wo he time ben na he for na e ba baso wo animu heya askwa kuma se mo main gate no sit heya wona abeba ne abotente no na je se nya asem ketwa enwom ne so e sa se be time be e sa se 10 pepe na edemba ode wo momra na yensasen yasa no wa wugina baabi sresra ade saafo ne bitimi baabi ana se ne te wa wugina baabi ba omo betumi apepi but you target say orphanage homes no there was some selected of orphanage homes you do omo ba and afa ekunafo enka muslim no ki ehunu wey wo Christmas say ekunafo ni nyanka ayeyede no but ebusuapa no wo say stations no do na ye ne Christmas edru fast day asabio na kwaye adofo baji chocolate mi enkoda condom shot priwanyi sai na oza ye dwama mongo enti na yede Akoma chede ni be shemu se ye so yes sam ye ne stronko na ye ne akunafo no ni nyanka no na ya to disables no na ya to ye nyame adoma kira china nondu ni ya shas tuande omo every no watwe nyina na omo ba because ye bedi asa ayi no adano nyom na wudi si so no eno na mi hu jamano you see nyame adoma kira mebantem ye besi jama yeah one man for china and it is here say the abusu apani samia champo ono ena dia agudie mu nsem a upetie na wo pa hwede yakoso nyina obema wo ehunu